Ɔhenepɔn prɛko pɛ de bɛtoo yɛn anim sɛ yɛn nua, yɛn wɔfa, yɛn biribiara, papa baako firi mu wɔ Belgium a ɔwɔ yere wɔ mma. But ɛnam sɛ nkrataasɛm nti, ɛduruu baabi no, papa no wuiɛ no, yɛpamoo ɔbaa no ne nkwadaa no nyinaa firii hɔ sɛ wɔn din nni nkrataa so wɔ hɔ sɛ sɛbi sɛbi mprɛ aduasa, wɔwɔ yere anaa ɔyɛ yere anaasɛ wɔwɔ mma. Ɛnam akwantuo mu nsɛm ɛdɔɔso. Ɛti afidie so monim sɛ abrokyire nkɔmɔ yɛtutu yɛn ho fo. Radio so ɛba sɛ yɛka sɛ radio a ɛyɛ entertain, inform and educate. Yɛayɛ education yi for 15 good years wɔ afidie so, yɛmu bebree mfa nyɛ asɛm a ɛnnɛ yɛnya ahemaa, yɛnya ahemfo, yɛnya eh, community leaders, wɔn a wɔn nso wɔ experience wɔ akwantuo mu nsɛm. Na ahoma no ntotɔɔ mu yie nti no yɛnyaa yɛ papa Evangelist Bright ɛba asɔfo side so so a ɔwɔ akwantuo mu ɔnim deɛ ɛkɔ so so. Yɛgu so ɛpom ɛpem ahoma no yɛsaka na yɛde no bɛka yɛn ho. Ɛyɛ yɛ papa yɛ biribiara yɛ legend Daddy Lumba ɛdaa ne benkum so nsɛm bebree. Ɛnɛ deɛ akɔ wie ne sɛ court ɛna ɛbɛ decide Hwan na ɔyɛ ɔyere? Tiawa, hwan na ɛtumi yɛ ɔyere? Nkrataasɛm asɛm a yɛka da biara no, aburokyire nkrataasɛm ama mmaa no sesei deɛ wɔn nyinaa yɛ wild. Ɛnnɛ, sɛdeɛ meka yi, mewɔ ɔhene baako pɛ, na anka ɔsɔfo rebɛka Nana Awerɛko ho. Nanso so ɛnam sɛdeɛ ɛsi teɛ nti no, yɛpem, yɛpom, yɛpem, yɛpem. Na mmom yɛwɔ ɔhemmaa baako wɔ yɛn mu. Ɔwɔ Verona, Italy man mu. Ɔbɛka n'akosɛm, ɔbɛkyerɛkyerɛ nneɛma bebree ani so, deɛ ɛnnɛ mmaa no akɔ wɔn ani. Saa nso yɛwɔ Ellen Marfo, ɔno nso wɔ France man mu, ɔno nso bɛkyerɛ deɛ akɔ wɔn ani sɛ ɛnnɛ deɛ wɔakɔ sukuu papapapapa. Asia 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 asia. Na wei deɛ abɛyɛ public interest no nti no, ɛnnɛ aburokyerefoɔ mmaa Sesei deɛ wɔn afa wɔn poma, wɔn asi gyina, wɔn abɔ abɔsoɔ papapapapa. Nti yɛn nuanom mmarima, yɛn papa nom, yɛn abusua mmarima no a ɛwɔ aburokyire no, sesei deɛ ɛɛ ahoma no ɛsɔ wɔn kɔn o, sɛ wɔn bɛtwe anaa wɔn ntwe, yɛbɛhwɛ. Saa nso yɛwɔ yɛn nua baa Linda Boakye, ɔnso wɔ UK, ɔnso bɛka yɛn ho, ɔwɔ afidie no so dada. Nana Werɛko afidie no so, Verona Hemaa wɔ afidie no so, Ellen Marfo wɔ afidie no so. Ɛɛ yɛnsɛe mmerɛ. Mɛma wɔn nyinaa akwaaba na yɛahwɛ sɛdeɛ yɛde dwuma no bɛsi. Na mewɔ voice bi wɔ hɔ a mɛbɔ. Saa voice no, ɛyɛ Ghanani paa, ɔbaa o, na wafrɛ ne kunu na waka akyerɛ no sɛ tie deɛ ɛkɔ so. Wowɔ asɛdeɛ sɛ ɔyɛ. Mɛbɔ voice no na mema akɔ aba no ansa na memmɔ voice no ɔmo nyinaa ntie bi. Eti abusuafo obiara unmute yourself mo obiara nyi ne ho firi mute no mu ma me na mema mo akɔ aba. Mema mo nyinaa akɔ aba. Yɛgye so bɛrima na. Uh, okay, Linda, mate wo voice. Sisi, Ellen, Elimafo me mo akwaaba. Ellen, mente wo nka wɔ ha. Okay. Me wɔ kɔ mo mo tumi kasa. Me wɔ mpatsɔ mo mo gyina good evening. Good evening. Eh, wo de sɛ French fo yɛ yes the bonjour ana bonsoir. No no, but this ayɛ bonsoir. Bonsoir, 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 eh, madame. Bon, meka bonsoir wobɛgye so sɛn? Bonsoir de so bonsoir. Bonsoir good good ɛna menkɔ menkɔ ɛyɛ Verona so so Nana Hemaa pronto Nana Hemaa wote me nka Nana Hemaa yi ho firi mute no ma me kakra okay menkɔ Nana Werɛko Nana Werɛko Ɛɛ ɔmo nso mo deɛ ɔmo ka no sɛn? Holland mo ka no sɛn? Yeah, ɛdeɛ ka no Goedenavond. Goedenavond, Goedenavond, okay, Goedenavond. Na me nso magye so sɛn? Na nso wagye so the same, Goedenavond. Goedenavond, okay. Mehwɛ Nana Hemaa, mente ne nka. Nana Hemaa, ɛɛ, Nana Hemaa wote me nka? Nana Hemaa tee sɛ baabi a ɔwɔ no dwa dede wɔ hɔ nti na wamute ne ho a yɛnkɔ so. Memmɔ voice yi na mo nyinaa montie bi. Ɛɛ ɛyɛ yɛn nua baa baako a kyɛ sɛ wafrɛ ne ho kafoɔ. Na ɔrekyerɛ ne sɛ, Nana Hemaa, aha, ma Ɔbaa, mepaakyɛw maba. Ɔhemaa me mo adwo Mema oo. mo nyinaa, mema mo nyinaa adwo oo, anuanom. Nana, wo deɛ ɛnna mɛka no pronto. Pronto, pronto, come stai? Come stai? Bene, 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 bene. Va bene. Okay. Mepaakyɛw sɔfo Bright frɛ me na na ɔse ɛno na ɛmaa meyi me ho firi na ɔse wo asɛ wofrɛ no na ohu sɛ ɛyɛ sɛ video ɛna ɔka se ne nkyɛn ɛnsa wobɛtumi atry bi na Mɛsa ahwɛ. mɛsa try bio yo. Ah, Ɛna mɛma okay. ɔma mɛma ɛyi ɛ production afrɛ no yo. Meda ase Nana Okay, Hemaa that's yo. oh. Wei deɛ mebɛfrɛ yɛde sɔfo aka ho no deɛ yɛbɔ voice yi na mo nyinaa mo ntie. Ɛyɛ yɛn nua baa baako na wafrɛ ne kunu na ɔsɛ ɔntie deɛ ɛkɔ so. Yɛsɛ deɛ mo mmaa no moayɛ wild ɛwɔ aburokyire hɔ papapapa. Mo nyɛ wild kyɛ sɛ moakɔ school, yɛsɛ deɛ mo moakɔ university, mo mo moapaase. Ɛnura deɛ atwam ɛfiri na ɛkɔ deɛ moafa mo ho adwene. Ɛyɛ Daddy Lumba wu That a voice ni deɛ nyɛ yɛ mu bi voice deɛ. Ɛɛ, dabi dabi dabi, wei deɛ nyɛ mo Ah, koraa. okay. Dabi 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 dabi, ei, wei deɛ ɛyɛ exclusive na nipa no mɛbɔ na yɛn nyinaa yɛtie Mate. sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa yɛn nyinaa so ate ase. Ɛbɛboa yɛn nyinaa sɛdeɛ ɛbɛboa yɛn. Ɛyɛ bɛyɛ 3 minutes pɛ. Na sɛdeɛ yɛka no yɛbɛfa mu aba sɛdeɛ mede kan ɛkaeɛ. Nana Werɛko deɛ bɛɛ afe ni anaasɛ mfeɛ 2 ni ɛna yɛn nua bɛrima baako wu wɔ Belgium. Ɔno ɛkɔgyina mu yɛ biribiara. Aban no papa no agyapadeɛ biribiara ne dan a ɛwɔ hɔ nyinaa no aban no fae ɛpamo ne yere ne ne mma because of nkrataasɛm yi a ɛfiri fie hɔ because of separation na ɛwɔ hɔ no. Biribi a nkyerɛ sɛ ɔbaa no ɔno ne ti fie hɔ nhoma no nna nkrataa so sɛ ne yere no ɛna ne mma so nie. Nana Werɛko ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛdi adanse nti na ɛnɛ ma mayɛ package no sɛ yɛbɛsua adeɛ. Biribi si a mom yɛnsua adeɛ wɔ mu. Ɛnyɛ deɛ ɛwɔ akyire ne yɛka o, yɛpa adesua. Sɛ woyɛ ɔbaatan wɔ Ghana ha na wotie yɛne a ɛne wo bankasa sɛ ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima sɛ awareɛ no agu a, monhwɛ na mongu ne ntɛm. Ɛyɛ court a monkɔgu ne ntɛm. Mensɛ mmerɛ yɛntie ɛyɛ voice yi sɛ ɛyɛ yɛn nyinaa bɛtu yɛn ho fo na ɔkyena bi no ansa ama bio yo. Obi antɛn na so na ɔntie bi. Aha yɛ Asɛmpa 94.7. Mo somfo Kwaku Amankwa, aburokyire nkɔmmɔ ɛna maso gu so a motie. Yɛntie. That means say yɛ marriage certificate no wokotwaa mu Lumba nsɛnsɛm no nti no agya ɛkyerɛ bi maama amagye wo dan a wasi. For the first time, I can tell this is say Lumba boy power. Nti ma bɛ jo. Twɛ mu, ana bi bi twɛ mu, ɛwɔ sɛ mi ko twɛ mu. Na wɔsensɛn hɔ ɛyɛ ni ana ɛsɛ wo wa wo mmienu no wode twɛn hwan? Mɛfrɛ ɛyɛ fɛ ne sɛ lawyer bi, mebisa lawyer bi na mahwɛ sɛdeɛ ɔmo yɛ no na mayɛ ɔyɛ. Abasɛ. Yɛnte voice no. Monte wɔ ho. Asempa FM. Yɛnte. Woamɛto abɔ. Yɛnte. Nyabotrɛ, nyabotrɛ, mo dɛ mesa bɔ bio. Ɛdi bɛyɛ kɔkɔbo a mɛyɛ sɛ akosua sɛ wa no ɛhɔ a no mafa akyerɛ lawyer sɛ me na meyɛ madam eti no aduro biara ka deɛ wo gold digger wobɛyɛ dɛ wɔ kama ofi ɔkɔ wa. Mɛfrɛ mate waka mate mɛfrɛ mene mebisa madamfo bi lawyer bi. Ɛhɛn nti no. Pamukyɛ montwɛ me mehwɛ na ma ma mayɛ ne yie ama mote ne yie obi paa. ade tu ne ho fo. Madamfo ɛndeɛ nokorɛ because paa. Wo koraa no ka mɛsan ma watua sika more because audience wɔyɛ woyɛ audience a wontumi nsa nkɔyɛ audience biem. Audience, dabi dabi, gye sɛ wotwa mu ansa. Aha, nti wowo ntwa mu no a wotumi kɔyɛɛyɛ no koraa no koraa no ɛho kaa baako sɛ wohwɛ nso na sɛ traditional one na wayɛ girl no nso deɛ a ɔnyɛ wo wife nti no. Afei mote. Sɛ ɛyi obi na ɔkɔ ware obi na ɔde n'asensɛn ɔyɛ ɔsɛ ne yere wɔ aburokyire na ɔde ewo. Ɔdeɛ yɛfa ntwere hɔ sɛ monte koraa. Yɛfa ntwere hɔ nom na sɛdeɛ mesi ka no wode yɛfa ntwere hɔ. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ ɛyɛ deɛ ɛwɔ no nyinaa ne sɛ yɛn nua baa baako ɛde frɛ ne ho kafo a ɔne no agyae awareɛ. Bɛrima no ɛne ɔbaa. Ɛso te Ghana ha yi ara bi o, ayɛ Kwadwo Fosu deɛ yi ara bi. Wɔawo mmienu. Ɛna ɔbaa no frɛɛ barima no ka kyerɛɛ no sɛ, Katakyie, anyɛ biara maka akyerɛ wo baako, mmienu, mmiɛnsa sɛ, sɛ wo deɛ awareɛ no deɛ, yɛn deɛ no deɛ yɛhu sɛ yɛgyae. Na nkrataa mu deɛ no a ɛyɛ aban mu deɛ no, kɔ na kɔgu awareɛ no. Barima no nyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛgu no. Aburokyerefoɔ mmarima bebree wɔ saa ade no mu. Mmarima koko edu ɛden ba mmaa kokoduro ɛketewa bi na so mu odu sene yɛ deɛ. Deɛ ɔka kyerɛ ne sɛ yes ɔbaa bɛwu barima bɛwu but wo as a barima no a wo abɛware me amammerɛ mu ne amanneɛ ne amammerɛ mu no yɛasa akɔ aban mu akɔ akɔware no yɛnni hɔ bio. Woakɔware ne ɔbaa no koraa wo te, woate wo ho ase wote wo baabi. Ɛna ɔbisaa no sɛ, Krakye, anyɛ biara no woahu deɛ asi? Barima no gye toom sɛ, Ampa o, mekɔpɛ lɔya na watwam mu ntɛm. Deɛ ɔbaa no ka kyerɛɛ barima no sɛ, Menim sɛ dan a woasi seesei a woreyɛ w'adwuma ne wo ne ɔbaa no te hɔnom ne ɛyi no, ɛnyɛ adeɛ a m'ani gye ho, mepɛ, ɛnyɛ me ne wo na ɛyɛeɛ, me mewɔ me deɛ, wowɔ wo deɛ. But woanyɛ Ke! Bra bɛgye. Afei na bɛrima no sɛ mepaakyɛw o, mekɔhwehwɛ lɔya. Ɔkyena yi ara no, mekɔtwam. Ɔwan. Afei deɛ ɔse mepaakyɛw, wei deɛ mesrɛ wo, lawyers no frɛ wo a, ɛna ɔbaa no se sɛ lawyers no frɛ me a, mɛka kyerɛ wo sɛ ma me car baako. Ma me wei baako. Afei bɛrima no se wei deɛ, wei deɛ mekɔ dwa atoa. Ade wei deɛ ano ɔden. Wei kyerɛ sɛ afei, afei mmarima no Yɛn ani a na ɛhyɛ afikyire no aba fie. Ne tiatiwa ano no. Ɛnnɛ, mo mmaa no a mo nso moayɛ wild no a ɛsɛ sɛ moto mane sɛ abusua a ɛwɔ fie ne yɛn kununom ne yɛn nkumaafoɔ nyinaa hu sɛ yɛnyɛ nnipa a yɛn tirim wɔ den, na mmom mmarima no nka nokorɛ a ɛnam sɛ yɛn mmaa no yɛbɛka a yɛwɔ deɛ yɛde bɛto yɛn so deɛ a, yɛ deɛ sei yɛaka akyerɛ mo. Obiara nkɔhwɛ ne nwoma mu. Sɛ wonim sɛ wongyae awareɛ a, kɔ kɔgyae no ntɛm. Deɛ ɛsɛ sɛ ɔde ma ɔbaa no na wo nso wokɔ ne san, wokɔ ne soronko so so a, fa kɔma no na kɔ wo baabi dinn. Ne tiatia ano no. Na mɛkɔ Nana Awerɛko hɔ. Yɛse barima wɔ fie a, ɛsɛ sɛ ɔkasa ansa na Nana Awerɛko, wo ara na wobɛgyina afidie yi so ɛma yɛhuu sɛ ɔbaatan a ɔne barima awo nkwadaa ma pɔrepɔrepɔre na ɔsɛ wɔyɛ nnan anaasɛ nnum wɔ Belgium. Na ɔbarima no wuiɛ no, yɛpamoo ɔbaa no ne ne nkwadaa firii fie hɔ ma aban no faa agyapadeɛ no nyinaa no. Papa, ma yɛn short history wɔ saa ade no ho. Mpanyinfoɔ tie wo. Yo Kwaku me meda wo ase na um before then no ɛm sɛ wo kasa no wo intro no wo ka kasa bi na mepɛ sɛ mebisa wo mu yie ɛyɛ wo ho kani anaa sɛ wo ho kafoɔ wo ho ka wo ho kafoɔ no foɔ no ɛnyɛ plural Wo ho kani. Bi a me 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 Ghana mo taa ka paa nti mo mo ma yɛ patient wo ho kani ɛne wo ho kafoɔ wo ho kafoɔ dɛ mfi sɛ nipa no ɔmo dɔɔso Wei deɛ wo ho kani yɛ singular. Wei deɛ wo ho kani saa na mɛka no. Ah, but wo yɛ dwɛ wo kaa sɛ wo ho ka fɔ nti in this case no. But Ghana wɔn taa eh, journalists ɛyi wɔ sɛ newscasters taa ka saa asɛm no paa. Yo. Wɔn nsua twi ne yie. Eh, ahemfo ɛne ahemmanfoɔ ma mo anim mo fa nkyɛ me. Ɛno n'akyi no mɛ meda ase na makyia me nua ma no ma mo wɔ eh, Linda eh, platform yi ɛso. Ah, yɛsrɛ mo a sɛ monya abotrɛ na nneɛma bi wɔ hɔnom no a me ɛnɛ no mɛkɔ de ama mmaa no eh, straight. Eh, kakra bi na ebi a ɛbɛkɔ ama mmarima no. Kɔsi sɛ nkurɔfoɔ ɛwɔ sɛ mmarima no nso no, eh, wobɛ Kumasi a ante naa ne eh, ɔda adazɔ ɛne naa na wɔn yɛ wɔ ɛyi no mama efi mama efi kɔ retirement no. Ɛwɔ sɛ ɛsɛ no mo nso wɔn mmarima no nso esi ɛyɛ saa program no bi na yɛtwe mmaa no nso so no ba hɔ nom na deɛ wɔn de tete mmarima no wɔn nso so atumi abɛka na ayɛ wɔn awa kɔsi sɛ no Kumasi akɔ akɔkɔyɛ ɛsɛ mmaa program nkoa. Asempa Well, FM. deɛ ɛnɛ no me concentrate too much on on uh, Lumba esan sɛ asɛm no ɛɛya na mmom no ɛyɛ sɛ deɛ ɔka no education ɛna yɛde ɛɛma deɛ yɛafa mu yɛ yɛde egu so ɛɛfa mu wɔ saa deɛ no me me deɛ me me di kan no mate aseɛ sɛ me sɛbe me yere yɛ broni ɛna mekɔ Ghanafoɔ mu paa meboa Ghanafoɔ wɔ Rotterdam ha. Enti menim nneɛma no bebree. For the past 35 years na mewɔ kurom ha no, menim nneɛma no bebree. Ɛhaw ateteesɛm a mmaa no ebe titiriw mu ɛka me almost 90 95% no ɛkɔ mu no, I know me solve saa problem no bi. Na ɛyɛ nokorɛ, mea na me handle ɛyɛ saa ɛyɛ owuo no a ɔbɛrima ɔne ɔbaa ne yere ɔho ne deɛ no, ɔwɔ ɛyere a waware no ɛwɔ fie, ɛna ɔwɔ ɛyere nso so a wasan aware no wɔ nkrataa so wɔ ha, ɛna ɔne ne yere n'ankasa a waware no fie, ɔne ne te fie baako. Ne yere no a ɔne no ɛte nkrataa so, ɔne yɛ nkrataa no nso ɛte baabi. Ɛna all of a sudden bɛrima no wuyɛ, nti hɔ na problem no baeɛ. Me na megye anim yɛ biribiara, ɛka documents no da ho gu me ha. Documents no egu ha. Kwaku, ɔda baabi a wobaeɛ a yɛne ɛyɛ me ne wo kɔ ɛyɛ Christian Gyan ɛsieɛ no, ɛhɔ nom ana me nua madamfo yi a meka no asɛm na ɔda. Na meyɛ biribiara ɛma no kɔkɔduru extend sɛ ɔbaa no a na waware no wɔ efie ankasa ankasa no a ha no deɛ, na ɛnyɛ ne yere no wɔ nkrataa so, na wɔsi eyi no efiri efie hɔ. Me na meyɛ biribiara, I did everything. Ɛma ɛno koraa no ɛkɔ awieɛ no, ɛma ntɔkwa koraa no ɛsan ɛba, because na ɔbaa no a, and that is official, ɔbaa no a ne din ɛwɔ nkrataa so wɔ ha nom no, ɔno na ɔwɔ de ɔyɛ the right sɛ ne yere ɛne kunu ɛne owura na wawua no. Yɛnim aban mu no, yɛnim ɔbaa no, aban mu no yɛnim ɔbaa no, na mmom deɛ no ayɛ nkrataa no, ɔne no ayɛ nkrataa no, ɔno ɛna ɔkɔ. Yɛkɔ baabi a biribi a yɛsan yɛkɔ asie, yɛkɔ siesie no, ɔno ɛna ne yɛ recognize no. Na me ankasa mede tu me ho fo na mede yɛ kasa nso so bebree nso de kyerɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ wɔ kurom ano. Na tem biara no na medi mebu ebuo nso ma Pentecostfoɔ asɔfoɔ, because Pentecostfoɔ, before sɛ wɔbɛka sɛ wɔkɔ akɔ, wɔbɛhwehwɛ mu sɛ ampa efie koraa no wowɔ yere wɔ hɔnom a, kɔsɛ baayɛ na nka ebi a ɔmo kɔkɔ hwɛ mu wɔ fie a, wei no ɔyɛ Methodist ni, nka ebi a nka wɔn bɛka akyerɛ sɛ, hey, ɔbɛrima no ɔbaa ba bɛyɛ ɔbaa ho adeɛ wɔ fie. Bɛne nyinaa no ɛyɛ sɛbe ɛntoro a yɛba aburokyiman mu ha, yɛba ba bɛtwaeɛ right from 1978 a ɛkɔm baa Ghana na yɛkɔɔ Nigeria, yɛde firi Nigeria yɛde baa ha no, yɛne Lumba no mu, Nana Champɔn no, yɛn nyinaa yɛba ba bɛsii Germany, ɛne yɛde wurawura mu a wɔn a wɔbɛkɔ Belgium kɔ, ɛne yɛde baa Germany. Nti yɛyɛ hustling base right from that time. Nkontompo na sɛbe yɛtwaa na yɛde adidie. Mekaa sɛ mekaa saa asɛm nkyɛm a me maame saa nte sɛ woba aburokyerɛ no aba bɛtwa nkontompo a yɛde wo bɛba wo ka kyerɛ sɛ economic refugee. Ɔsɛ ane nkyerɛ sɛ woasɛm bi a woka bi ande sɛ nkontompo. Ɛyɛ nokorɛ sɛ woka nokorɛ no sɛ wo ho kyerɛw na aba yɛbɛsan wo mmerɛ ɛbaeɛ no, na mmom woka sɛ Rawlings pɛ wakyɛw deɛ a, ɛne yɛbɛma bɛ ɛne yɛ nyina ɛbɛsiki political refugee. Yɛbaeɛ, adwuma bi yɛ ni ha. Mmaa no bɛka nokorɛ, mmarima no bɛka nokorɛ sɛ ɛbaeɛ no ɛdi adwuma paa na ne yɛyɛ mfitiaseɛ no saa mmerɛ no Dustin one stage ɛne yɛ pimpini no, they will tell the truth. But they say no ɛduru baabi a mmaa no ayɛ akɔ akɔyɛ aha, yɛbɛka sɛ slot office wɔn na akɔ akɔ problem no abɛto wɔn dodoɔ no a problem abɛto. Nti madamfo yi a meka yi, mede abufuo koraa megyae biribiara, ne sika na adwuma wɔyɛɛ ne biribiara, because sɛ meyɛkɔ akɔgyeɛ no, medi anim no, ne yere no a wɔne no ɛware wɔ nkrataa so ha na ɛsɔ yɛ ɔbaa no a ɔno nso akɔyɛ ne ho adeɛ wɔ fie no, ɔso wɔmpene na ne yere ne kunu ne ɔbɛrima no. Ɛna nso twaa no pam no, mo nka documents no gu ha, megyae documents no gu ha, megyae. Na me ankasa yɛ a mede bi tu me ankasa me a mekasa me ho fo sɛ, oh, me yere yɛ buroni, nti sɛ mekɔ Ghana na mekɔkɔ hunu ɔbaa bi a, na meka kyerɛ sɛ sɛn meka kyerɛ sɛ me yere yɛ buroni nti mentumi nware no anaasɛ sɛ, because yɛn Ghana no yɛntumi yɛnte the difference between awareɛ and friendship, because wofo ɔbaa ɛne ne nante as a girlfriend a, nnura afei wɔbɛka kyerɛ sɛ kɔware me, yɛde pressure bɛto no so. Wɔn nso so ɔyere yɛ buroni ma ware wɔn nkrataa so 100%. Nti sɛ na mmerɛ adu sɛ Ghana yɛde nneɛma bi ɔ yɛyɛ aburokyerefoɔ no aneɛ nso yɛyi yɛ yɛyi nneɛma bebree de kyerɛ ɛyɛ aban no aha, aban ne Ghana aban. Mmerɛ adu sɛ ɔbarima biara na wɔfiri aburokyi ɔbɛba Ghana sɛ ɔba aba bɛware ɔbaa wɔ hɔ no, yɛma saa nipa no ngye krataa ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ bachelor. Ɛwɔ kuro no a wɔwɔ mu te sɛ Holland yi o, Britain o, no, yɛma no nye bachelor certificate mfiri, sɛ ɔyɛ citizen a, ɔnye bachelor certificate mfiri hanom mmra Ghana na wɔn nhunu te sɛ deɛ yɛn yɛware wɔ ha a, yɛmea bɛgye bachelor certificate firi Ghana. Me deɛ da ho da hɔ sese. Na wɔn ntumi hu sɛ ampa nipa akɔsoma si werɛ ko na ɔba aba bɛware abra no. Ɔware, ɔnni kunu, ɔnni ɛyɛ sɛbe, ɔnni yere wɔ ɛyɛ Holland ha. Nti ɔwɔ right sɛ ɔbɛware me. So, nti no, ɛyɛ nokorɛ deɛ ɔka no. Nti ɛyɛ nokorɛ sɛ deɛ yɛka no, asɛm no ne ka no ɛɛden, ɛɛya, but ɛwɔ sɛ yɛsei no, yɛdwidwidwa mu. Ɔbarima biara, ɔbarima biara na ɔba aba abɛware, sɛ me me Kwadwo Werɛko na meba aba abɛware ɔbaa wɔ hɔ a, me feel sɛ ɛbɛyɛ better sɛ yɛma megye krataa ɛkyerɛ sɛ ampa mewɔ Holland ha no, menni yere. Ansa ne ama maware ɔbaa no. Woanyɛ saa no a, mmerɛ bi bɛba because deɛ asi wɔ wei no, obi a na anwene saa sɛ saa asɛm wei sei no bi bɛsi o. Ɛna ɛsei no, sɛ wo ne ɔbaa no agyae, na ebi a honam mu Ghanafoɔ mu sɛ me ne ɔbaa no agyae, makɔ fie makɔ akɔ akɔware te sɛ deɛ ɛyi a ka sɛ ɛyi a na wobɔ no. Fine, sɛ saa nipa no, wo ne no ngyae na ɔbaa no ka kyerɛ sɛ nea wɔn wɔ so wɔdi mmirika no, ɛyɛ nneɛma ɛwɔ sa te sɛ Holland ha mu no a, mo mmienu na mobɛtena aseɛ na moatwerɛ sɛ agyapadeɛ wɔ hɔ no ma mobɛstati, me mempɛ wei, mepɛ wei, mempɛ wei, mepɛ wei, wobɛstati na ade akɔ akɔkɔma lɔya. Nti deɛ ɔɔka no, berɛ a na nipa korɔ na ɔde kasɛt no brɛɛ wo no, ma no advice sɛ ɛnyɛ sɛ ɔbarima no na ɔsɔ de akɔ akɔtwa awareɛ no mu, na mmom wɔn mmienu, because yɛn te sɛ yɛn kurom hanom no, yɛwɔ biribi sɛ yɛka no table and bed. Woware ɔbaa no table and bed, nti wontumi nkɔ nkɔka sɛ matwa mu wɔ bed na mmom table no deɛ wɔ hɔ. Gye sɛ wotwa mu table and bed no. Table and bed no means sɛ ɛyɛ property, everything. Ɛwɔ sɛ moka na wɔn no lawyer no ɛmɔ biribiara ne ɛyɛ 50-50 so whereby na bɛka sɛ ɛyɛ table and bed no deɛ ɔnnim wɔ Holland ya no ɔtia deɛ ɔnnim na akɔ woware ɛyɛ table and bed a you have to divide a property in two unless sɛ ɔbaa no anaa bɛrima no ka sɛ daabi mempɛ so ɔno ka sɛ ɔmpɛ deɛ a then yɛbɛ put no on paper na ɛno na ɛwɔ wɔ ho anyɛ saa na ɔka sɛ ayi 50-50 deɛ a na ɔte sɛ deɛ ɔmkɔ akɔ akɔkyɛ agyapadeɛ no mmienu. Right. Nana, so nti na saa na ɛte Kwaku. Yo. Nana Werɛko ɛyɛ ɔhene ɛwɔ ɔkɔ Asanteman mu a ɛyɛ ɛɛ Nana wo kuro no wia na di na ayera me kakra. Apataase. Pataase ne hyɛ sɛ ɛyɛ Bɛkwae area hɔ mɛboa. Ya Bɛkwae side ɛna kyɛ sɛ ɔwɔ ɛsɛ baabi de ɛɛ kuro no kuro Nana kuro no baako no deɛ ɛwɔ din paa no deɛ ɔmo to wura mu no yɛfrɛ ne sɛn. Ɔno deɛ mmarima kurom, woka mmarima kurom obiara bɛhu Jakobu area, Amanseɛ Central. Amanseɛ Central, yo. Ɛɛ yɛse bɛrima kasa wie a na yɛakɔ mmaa so. Yɛbɛkɔ Nana Hemaa, Verona Hemaa, wokɔ Italy, Verona Hemaa. Nana, memu akɔ aba. Yes, ma. Yeah, megye mo so. Yo. Ɔsɔ ɔsɔfo Bright asan firi so. Ɛn Ɛwɔ me ɔsɔfo nuanom. me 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 linke no but mehwɛ sɛ ɔbɛba. Yo, Mate. yɛnkɔ so. Yo. Yo, Nana, ɛne me nuanom a mowɔ so so mekyia mo nyinaa. Ah, na mepakyɛ deɛ yɛreka yi, me nso me experience kakra ne sɛ mframa a ɛbɔ ɛrebɔ abɔ nansa yi a yɛtietie bi no nti no, ayɛ sɛ na me nso ayɛ sɛ magyae bɛyɛ 14 years ni. Na court deɛ no yɛnkotwaa mu. Mede nsa no kɔeɛ a na medeɛ mete me baabi a bɛtwi ma so. Enti metee deɛ nsɛm no rekokɔ no, ɛna gya mefrɛɛ nipa no sɛ mesrɛ no seesei deɛ sɛ wakotwam na sɛ yɛfrɛ no sɛn ɛɛ biribi ni a meba abɛgye n'agyapadeɛ nyinaa nti Ah, wɔnkotwam. this is a wo ne wo ne wo ne voice na mebɔ no mo nyinaa mo wɔ team baako. Ɛɛ woka no ɛyɛ similar paa ɛɛ. Enti ɛɛ meyɛeɛ no na ɔse ɔno nso so ɔnkotwam. Me na mese magya nyɛ ɔno na ɛse wagya. Ɛna mese ah 14 years ni wakɔ wakɔ wo ne obi na ɛte koraa wawo tiri. Ɛna ɔse me na megyaeɛ yɛ nti no. Ɛna mese ɛneɛ mesrɛ no sesei deɛ aba no deɛ wote hɔ yɛse sister sɛ wadeɛ 17 years koraa ni ɛna ɛnam sɛ wontwam nti no aba sei. Enti me kakra a mɛka atu me nuanom fo sɛ wogyae a, ɛwɔ sɛ woma w'ani di nkrataa no akyi sɛ wobɛkɔ akotwam na woayi biribiara afiri hɔ. Me deɛ, na anka mayi m'aso sɛ asɛ mfa me ho bi saa. Ɛso deɛ abɛyɛ ama m'ani aba me ho so sɛ Sɛ woankɔtwam na wode to hɔ sɛ mfa ho mfa ho a, daakye no, ɛɛ, biribi bɛtumi aba ma nipa no kɔtwe pepa no ne ɛɛ, album ne nneɛma nyinaa aba a, wonni biribiara ka wɔ ɛyi, aban nkrataa mu no. Ɛna baako nso a ɛɛm, ɛka ho ne sɛ, mɛfa ne sɛ first ɛɛ, marriage no, mebaa ha na mesua kakra. Ɛɛ, yɛyɛ, yɛyɛ biribi, agyapadeɛ anaa biribi. Na da biara na meka sɛ nipa no, ɔmfa me din nyɛ dɛn, mmra nneɛma no so. Ɔyɛ ɔse o, sɛ m'ani mmere, ɛɛ, me nua mo ani mmere hwee, deɛ deɛ na me nso megya, megyae akyire di. But ɛbaa sɛ meregyaa no no, na kyerɛ sɛ dan a yɛasi nyinaa me din nni so. Enti no, ɛno nso mɛtu me nuanom fo pa ara sɛ, wo ne obi starte na moware, yɛkɔyɛ mo ho adeɛ sei pɛ deɛ a, deɛ woyɛ biara ɛwɔ sɛ wo make sure sɛ nipa no wɔde wo din bɛba so. Sɛ ɔka sɛ ɔmfa mma so deɛ a, ɛwɔ sɛ wogyae pɛ wo baabi fa because ahyɛase no meka a na waka sɛ oo sɛ ɛnyɛ hwee wei me ne wo wɔ mma ɛdeɛn deɛn yɛn nkwadaa no deɛ na wakeka no saa na magye atom na matwi m'ani but ɛbaa sɛ megyae no ɛna mehuu sɛ deɛ yɛayɛ biara no nni hɔ a na me din yɛ dɛn ɛwɔ so and including even bank koraa deɛ na yɛ save bom but ɛbaa saa no so ɔyɛ smart kɔ change mɛfa no sɛ insurance a yɛyɛ a yɛn nyinaa yɛ din ne bank no nyinaa baa meyɛɛ sɛ nkwadaa nti eh, yɛn nyinaa nso san firi kuro baako nti ɛnyɛ adeɛ a me ne no bɛtwe no dendeenden. Even nka mɛtumi ne no atwe even 22 years awareɛ no ɛnyɛ biara no nka mɛtumi ne no atwe but mede m'ani too me me mma no anim ɛna megyae biribiara maa ne kaeɛ. Ɛno nkyerɛ sɛ sɛbe me din nni soro koraa no, sɛ meka sɛ seesei mekɔtwe deɛ ne yɛwɔ ho ma nso a mentumi. Baa me deɛ menyɛ, obi deɛ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ. Ahaa nti no mɛtu me nua mo fo, mmaa a yɛwɔ abrokyire no yɛɛbrɛ paa, ɛne ahomakye sɔreɛ, ɛne moto so tena, bicycle so tena, car mu tena ne snow mu, na sɛ ɛkɔba ne saa na sɛ woanfɔɔso amma yɛamfa wo din anka deɛ yɛyɛ ho a, ɛbɛduru baabi nnipa no bɛtumi asɔre. Aburokyefoɔ mmarima no, wɔn bu nkorɔfoɔ kwasea. Wa, waboa no no a wo sika nyinaa kɔdi ne hɔ no koraa no, ɔbɛtumi atwe nkrataa no a wodi ne so aka sɛ woamfa wo sika koraa amma no da. Oh yes. Aha. Enti no, ɛba saa nso a, Sɛ wonni Nyame a, ɛneɛ na duabɔ na ɛyɛm sɛ ɛbɛba mu. Yɛn a yɛnnim duabɔ yi nso, ne yɛde yɛn asɛm nyinaa ayɛ dɛn? Ama Nyankopɔn. Enti berɛguo wɔ hɔ yi no, ɛyɛ ya. Enti mɛtu me nuanom a wɔn ba aburokyire akyire yi a anaasɛ afei na wɔn abɛhyia obi a wɔn ne no rebɛbɔ bra no, because mo nyinaa mobɛyɛ adwuma abom a a abuildi biribi. Enti mo starte no, ɛwɔ sɛ mo nyinaa din no kɔ paper no so. Either sɛ mobɛka sɛ obiara nyɛ ne deɛ nko, na obiara nya ne paper deɛ a, ɛno wɔ hɔ. But sɛ mobɔ bra bom na nipa no yɛ sɛ wo deɛ mɛyɛ, mɛyɛ, mɛyɛ nso na mo wo sika support no a, mɛtu me nuanom mmaa no fo. Seesei momma yɛn ani nna hɔ na brɛguo no, yɛabrɛ agu ama yɛn nsa sisisisi fam a, ɛnyɛ Nyame na apagya nnipa a, nka yɛabrɛ agu. Seesei nso ahoɔden no nni hɔ te sɛ first no a wobɛtumi ayɛ adwuma bebree no. Nti second wei no a merekɔtwa mu no nipa korɔ no ɛnnɛ wɔfrɛɛ me, wate aseɛ a wakɔhu lawyer a ɔse lawyer no aka deɛ ɔbɛgye a ɔfrɛɛ me anwummere yi na na mayɛ busy nti meka kyerɛ no sɛ ɔkyena mɛfrɛ no na wakɔtwa mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛnya wei no divorce no sɛ a ɛnkɔyɛ sɛ ɔno ɛtetɛ ara sɛ sɛ me na mɛwu o sɛ nso ɔno na ɛbɛwu o na obi akɔtwe krataa no aba no. Ɛno de Nti ne question a nyinaa me yɛ put. ɛno de question a mebisa sɛ na dɛn na mo nananom mmaa deɛ moyɛ will ɛnyɛ yie anaa? Oh, sɛ wonim sɛ ewiase ɛ, yɛn Asante Akanfoɔ no deɛ koraa deɛ, yɛ a na yɛhyɛ yɛse bɛrima ne tire, bɛrima ne tire. Ɛna sɛbe wo ne bɛrima ɛrebɔ bra a, Asantefoɔ, yɛn Asantefoɔ mmarima no, ɔmpene sɛ wo na di anim te sɛ bɛrima. Yɛse ɔbaa wotɔ tuo a ɛtwere bɛrima dan mu. Ahaa. Enti no, biribi a wo wo ne wo kunu te hɔ a, ɛnni kwan sɛ woyɛ sɛdeɛ ɔbaa kokuroko sɛ biribi a wo na wo na woyɔ ayi. Yɛ a na yɛgyae biribiara ma mmarima no. So wahu? Ɛno nti na yɛ a na ɛma no ba saa no. Because bɛrima no mma wo kwan sɛ wo no yɛ biribiara na wo na ayɛ ɔbaa na wota akyire. Enti ɛnka yɛn na yɛdi anim a, yɛn nso yɛbɛtumi ayɛ saa. Ɛsɛ sɛ ɛna wei no a yɛ a na mo mmaa no ka sɛ daakye wonni hɔ a daakye wonni hɔ a wɔnni hɔ a wɔkɔn. Enti ebi woyɛ a wobɛtumi aka ne sɛ daakye me ne wo mmienu sɛ baako nni hɔ a wahu. Enti sɛdeɛ wobisa no ɛnyɛ sɛ yɛ a ne yɛ sɛ mmarima no nyɛ wei mmarima no nyɛ wei. Ewuo deɛ ɛnnim barima na ɛnnim ɔbaa. So ɛno nti no, kakra a mɛka no no. Na me me ne di nkɔmmɔ ɛɛ me ba a ɛyɛ Udni yɛdi nkɔmmɔ bi na ɔka sɛ no so so ɔwɔ sɛ meka sɛ Nana Awɛko die ɔno so kaa ne die yi about a year ago no ɔwɔ sɛ ma refer ne na wayi aba ba yɛ Aha nyɛ refer no. Me nsa kae wo, wo bɛ kae sɛ wo se ae mmarima no so ba a na wɔn de pictures abobɔ bɔ hɔ nom sɛ me yere wɔ abrokyire mu a na wɔn take advantage wɔ Ghana foɔ mmaa Oh yes, ahaa, deɛ ɛno nso so yɛ te sɛ, te sɛ mɛfa no sɛ ebia me deɛ yi a ɔno nkotwaa mu yi a album ne biribiara da ne dan mu, so wahu, menkaa sɛ wayɛ saa adeɛ, but wɔbɛtumi ahohoro wedding pictures no na album no nso da hɔ nti ɔbaa biara wokɔ a wonim sɛ obi kunu ho na wayɛ dɛn wakɔ na ɔne wo wo na ɔne wo wo ba n'adwene mu ne sɛ ɔyɛ saa de ahaa ɔyusu nti wososo no wosuro bi wɔ mu sɛ ne yere wɔ aburokyire nti obi kunu ho na makɔ nti ɛmma w'adwene mu sɛ ɛneɛ kɔware me anaasɛ sei na ɔno nso yusu na ɔde afa ne ho adi nti mmaa no bebree no Sɛ morekɔ baabi saa na ɛbɛyɛ awareɛ asɛm a, ɛwɔ sɛ investigation yi deɛ, yɛmia yɛn ani na yɛyɛ dɛn? Yɛyɛ no yie. Because obi wɔ hɔ a, te sɛ 14 years asɛm a mereka yi, sɛ ɔno ɔbɛtumi ayɛ, wobɛkɔ akɔto album, wobɛkɔ akɔto pictures bobɔ hɔ. Enti wonim sɛ ne yere wɔ aburokyire, enti obi kunu na kyerɛ sɛ woyɛ side chick kakra. Ɛnso na n'adwene mu nyinaa no, yɛagyae dadaada, na ɔno nso de n'adwene rebeat wo. Nti mmarima no mmom, Ghanafoɔ mmarima deɛ, moyɛ bad, wɔyɛ bad o. Yɛn mu bi anaasɛ yɛn nyinaa? 99.9%. Sɛ ɔho ɛne hɔ nom nti na meka sɛ wɔn nso demand ɛyɛ ma ma ɛyɛ ɛ sɛ ɛyɛ bachelor certificate no. Sɛ wɔn demand obiara no kɔ Ghana hɔ wo bɛ ware obi wɔ Ghana hɔ abusuafoɔ no ka sɛ owura wofiri Holland na baeɛ wofiri aburokyi na baeɛ kɔ kɔfa krataa ɛkyerɛ sɛ woyɛ nsesei no Holland hɔ mɛ kuro na ateɛ no wo nwaree kɔfa bra. Ɛno no bɛtwa me tiatiatiatia. Wobɛhu sɛ yɛne a yɛwɔ aburokyire no, yɛrebɛware wɔ me woware woware wɔ ha a, yɛ demande saa krataa no ɛma me me deɛ mede ba bɛgye no wɔ Ghana hɔ deɛ de kɔ kɔɔto na yɛ stampoe. Nti sɛ obi ba Ghana hɔ na ɔba aba abɛware ante akosua ne ba no na maame no aka abusua aka owura rɛko ɛɛ wowɔ kuro bɛn so mesɛ mewɔ Holland. Wo aware me? Me se daabi, wɔn se daabi. Eh, kɔ kɔgye krataa a yɛastamp hɔ. Krataa, eh, ɛyɛ, ɛyɛ investment. Ghana government koraa bɛnya sika. Wokɔgye gov, wokɔgye paper no efiri ɛha nom city council, wowie a de akɔ ama Holland embassy na eh, Ghana embassy na ɛwɔ ha na legalize na de akɔma wɔn wɔ Ghana hɔ. Sɛ ampa, nipa asomasi, according to the reports ɛwɔ kurom hanom no, wɔ, ɔnwaree anaasɛ sei ne seesei. Ansa na yɛama nipa no awae, ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛde bɛnya sɛ yɛ saa ade no to betwa no, decision na ɛyi na mede ama mo, solution. Yo. Ba Nane, mepakyɛw o, wohu sɛ Ghana nso no, obi tumi yɛ bi paa de bɛto n'adeɛ so wɔ ha nso na ɛnni ɛnni ayi mu o. Nkrataa mu. Ɛɛ sɛ wei wei no deɛ wonnye mfiri Ghana hɔ o. Sɛ wo nipa no ɔfiri Italy na ɛba hɔ, ɔba aba abɛgye krataa no, sɛ ɔwɔ asetena wɔ Italy hɔ, ɔbɛgye krataa no firi Italy, ɛgɔ wokɔ city council biara wɔ aburokyire hanom no a, wo information wɔ hɔ, woyɛ awarefoɔ a, wowɔ ɛdeɛ, wo biribiara wɔ hɔ. Aha Holland deɛ wokɔ kɔgye a, ɛyɛ 11 euros a ɛkyerɛ sɛ ampa woyɛ w'address wei so na ateɛ, wo yere nie, wo mma nie, ne nyinaa wɔ so. Yo. Na wabɛgye saa krataa no na de akɔma wɔn wɔ hɔ. Yo, yo, Nana, mekɔ, mekɔ ɛyɛ France na mema Ellen, Ellen, mema wakɔ aba. Ellen, emu akwaaba, yi ho firi mu na kasa. Ɔhema Ellen. Ɛna mekɔ ɛna mekɔ Linda hɔ nom. Linda, ɛɛ maame Linda. Ɛha maame Linda. Linda deɛ sɛ ɔba aba abɛsɛɛ no sisi. Maame no asɛm na ɔkaeɛ no so ate ase mebusa mmaa sɛ mo so monni pocket anaa monni bɔtɔ. Daabi o, sɛ maame. Mmaa no obiara wɔ bɔtɔ, obiara wɔ bɔtɔ. Maame tie o, asɛm a meka yi no, 19 ebi a mɛfa no sɛ 1990 o, woaba ha akwadaa, yɛde wo aba ha 19 years, 20 years ɛna wo kunu de wo aba. Enti no, ɛɛ ayɛ sɛ wotumi mma wowɔ bɔtɔ o, saa time no adwene ne wɔ he a. Kyerɛ sɛ wo wofii sɛ wo ba yɛ tu fo. Ɛna wiase obiara ne ne suban na obiara ne sɛdeɛ ɔte. Wompɛ sɛ ebi a wobɛgu wo maame mu anim ase anaasɛ biribi nti no. Ɛne ɛnɛ, ɛne ɛnɛ because yɛ Sɛ maame ɛno no na wɔn yɛ meka saa na sɛ. yɛ papa mo abu wɔn kwasea. Ɛno Ɛna. ɛno na mekyerɛ sɛ ɛnnɛ yi no, sɛ nti na manya bi a me nso meka aka sɛ deɛ ma mafa mu no sɛ ɛte sɛ nnɛ yi a obi rekɔ mu a deɛ maka yi wɔtie a ɔnyɛ saa. So wahu? Ɛno na Me mekaeɛ deɛ me. kaa sɛ sɛ Nyame ammoa na woantumi annyina wo nan so biom a, mmaa no bebree anya depression wɔ aburokyire because of mmarima no abu wɔn kwasea. Wɔn bɛma wɔn ayɛ adwuma aboa wɔn. Ɔbarima bi wɔ hɔ a ne ne te fie a ɔse pɛ aduane na me nso me mentua dan ka. Aduane no wɔbɛdidi saa aduane wobɛtumi anka anka wotua dan ka koraa anka ɛyɛ. Wɔbɛ use ayɛ saa nneɛma no nyinaa na wowie a ɛduru sikasɛm sɛ me. Ɔhene ɔsɔfo Bright asan aba so. Ɛɛ sɔfo baabi a ɔfa no me mefrɛ no a ɔyɛ sɛ ɔpeke wɔ hɔ nom ɔyɛ sɛ ɔpeke wɔ hɔ nom ɔkɔ ɔfrɛ no sei a mepeke a ɔntumi ma yɛ deɛ no so. Enti ɔhemaa, ɛnnɛ akyiri mma yi no, Nyame na aboa mo na ɛnnɛ yɛn nso yɛanya bi a yɛreka akyerɛ mo. Wate Tie aseɛ? o, deɛ meka ne sɛ, woahu sɛ yɛ, yɛ, yɛn kuro mu mmarima no, wɔn intimidate yɛn. Sɛ wote aseɛ? Ɛnna yɛn maame mo nso de hu ahyɛ wɔn mu sɛ, wokɔ a bu wo kunu. Wobɛbu wo kunu no o, wo ne no bɛyɛ adwuma. Me, mekɔhyiaa bi, man bi a na ɔhaa me da no daa. Enti no, ɔno pɛ asase, nti ɛduruu hɔ sɛ yɛrebɛsan no na n'adamfo no kaa sɛ, o, sɛ woaware nnipa asomasi nti no, ɛyɛ sɛ ɔde krataa no ba na mosan. Na mehyɛ soro na ɔmaa ne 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 di sika so. Ɔse daabi, mehyiaa no na matɔ m'asaase dada. Nti mesii fam ara na ɔse oh, ɔmo twaa nkɔmmɔ no so na maa no kaa sɛ oh, eh, nipa asomasi bɛsan krataa na mese ah, na sɛ ɔse ɔhyia me na watɔ asaase no dada. Nti wo na womɛsi? Ɛhɛn, ɔse me mbɛ, ɔno deɛ ɔmpɛ sɛ mɛsan. So wahu? Enti no wɔkaa saa no na mese, Ah, na sɛ wo nso wohyiaa me na woatɔ w'asaase dada nti deɛn nti na memɛsan? Mensan. Ɛhɔ ara na me mefaa me ho adwene. Ɛnni 2 months na me nso mekɔtɔɔ me deɛ na nkrataa no wohu sɛ ha deɛ ɛba abɛtɔ post. Ɔ, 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 ɔsɔreeɛ a ɔse kum, Nyame mfiri soro mmɛpata no. Ɛna nso meka kyerɛɛ no sɛ me ne no te hɔ na metɔɔ m'asaase, ne sika ayera anaa? Sɛ, sɛ woate aseɛ? Wahu sɛ Mehu obi mmarima no. ɛfrɛ wɔ ha nti mehwɛ sɛ ɛ pastor yi deɛ anka mɛhwɛ no ma ade no ama wo wɔ ha. So wahu? Mese sɛ sɛ saa Nti program ɛmaa wei no. program yɛwie ne nɛ o yɛbɛkɔ Ɛhɛn. yɛbɛkɔ ne to extent. Wate aseɛ? Nti me de da biara meka kyerɛ mmaa sɛ, wowɔ bɔtɔ, woyɛ adwuma, ɛmfa wo sika nhyɛ barima no bɔtɔ mu. Na sɛ Ɔhemmaa e. nnɛ mmarima no a aba no, wɔn wɔyɛ IOP o. Ɛna ɛno ti o saa time yi nyinaa no wo gyina ɛyi telephone booth mu koraa yɛ hello baako a na ebi a €10 kɔ enti no telephone nni baabiaa a wo de kɔ yɛ. Saa bɛ sɛ ɛnɛ ɛnɛ asɛm ne yɛ kɛ sɛ tete ne deɛ yɛtwi mu adu yɛtwi mu adu. Wo ka sɛ yɛ nni bɔtɔ anaa no yɛ kyerɛ me me sɛsi a me te hɔ yi obi ntumi mɛyɛ deɛ atwa mu no nkyerɛ me. Ahaa nti yɛnfa yɛn nyinaa yɛnfa ntu yɛn ho fo na me deɛ da biara me ba aburokyire no Me me ankasa no, me me ba no ankasa na m'ani no awan dada. So wote aseɛ? Nti me memfa me sika mma wo. Mɛbu saa saa na me bɔtɔ nteteeɛ. Because me baeɛ no a na sɛbi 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 mehuu mmaa mmaa no bi na wɔn kɔmpleni. Wohu sɛ yɛ a yɛbɔ tire no yɛ a yɛte nsɛm. Wobɛhu sɛ ɔbaa no rebɛbɔ ne ti a na ɔresu ɛna mede sika ama me kunu so na Ɛno wakɔgye ne yɛ sika no. Adikanfoɔ no, first paa foɔ no, nti sei ne Oh, ɛnte sɛ. dabi, yɛyɛ Ɛno ba na meka yi. Nana Werɛko, Nana Werɛko, ɛnnɛ, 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 ɛnnɛ bebree aba nnɛ, ɛnnɛ, ɛnnɛ koraa obi abɛdu nnɛ, yɛde no ahyɛ dan mu a yɛretwi ne bi. Oh, ɔmo abuse nkorɔfoɔ no o, ɔmo abuse nkorɔfoɔ no paa. Yes, wokɔ ka a wɔse wommu adeɛ. Hwɛ, barima bi a ɔbɛka sɛ ne yere bu no biara no, na ne yere de sika ma no. Woamfa amma no a, wommu adeɛ. Nti memfa mma wo, ade buo no, obi awu. Obiara mpɛ because me mekraa me maame ne me papa na mebaeɛ. Sɛ wote aseɛ. Mepakyɛw o, wo na wo ba, wo nko ara na wo baeɛ anaa obi na ɛbɛfaa wo? Mepakyɛw, me deɛ me na metuu me kwan nti wongye me Aha, nti ɛyɛ two things. Asɛm a meka no tie o. Asɛm a meka no, me no saa time no obi na ɛde me baeɛ. Daabi sista ei, sɛ wo bɛɛma no koraa na ɛde wo baeɛ a, ɔnhu sɛ wo so wofiri fie. Sɛ wote aseɛ, wo Dabi, firi ɛno na fie. meka sɛ, seesei no, ebia mekasaa mu saa time no a, anka nneɛma sesaeɛ. Wahu? Enti ɛnɛ no deɛ yɛn yɛ deɛ no deɛ atwam o, but ɛnɛ no wo hyia obi na ɔwɔ saa situation no mu a, saa na wobɛ wobɛtumi abue n'ani ɛne no akasa. Ɛno no no no, seesei no wo deɛ wo na waba, enti wo hyia obi na ɔyɛ ayi a wo na watu wo kwan. Momma me ma Ellen, Ellen aba, Ellen, Ellen Marfo, France, Ellen, yɛ mo akwaaba. Dabi Joe sisɛ yɛ a mo ma nka me bo ase me bo so ase mo aso ade kasa kasa. Ma wo dɛ wo dɛ Ellen okay Ellen twɛn Linda kɔ so na wo deɛ wo agya werɛ ko bɛ nya wo. Ah me dɛ bra werɛ ko deɛ pɛ ne number ma me wɔ wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛ teetee me. Kasa. Joe nti ɛnɛ mmaa no mo ma mo ma yɛ bɔ yɛ ho so mmaa no bi wɔ hɔ soso a yɛ ku no paa ne kunu ku no paa ɔse nkwadaa no nti. Nkwadaa no nti, yɛyɛ nkwadaa nti nkwadaa no nti a, yɛbɛwu agya nkwadaa no. Yɛwu gya nkwadaa no a, hwan na ɛbɛhwɛ nkwadaa no? Sɛ wote aseɛ? Mmarima bi wɔ hɔnom a, wɔyɛ abuse ayifo a yɛka no borɔfo no saa. Abusive. Wahu? Mekɔfaa akoa bi firi Ghana baeɛ. Wɔn a wɔntua Ghana, ɔno ɔnyɛ hwee, ɔsan bɛhyɛ me so na mese bra look steady na me menyɛ saa mmaa no bi a. Sɛ ɔte aseɛ? Ɛna meka sɛ mmarima sɛbi sɛbi wɔn ntaa nni personality, wo a wo ho nyɛ fɛ, wo a wo mmu adeɛ, wo nso a wo ntaa mmɔ akɔnhoma. Yee bɛbɛɛbɛbɛ ɔde sɛn? Ɛduru hɔ. Ɛduru hɔ. Ɛna meka kyerɛ wo no, barima bi wɔ hɔ a ɔnni personality, wo a wonni sika, wo a wo mmu adeɛ, wo nsa nni akɔnhoma, ɔsan bɛhyɛ ɔbaa so. Wahu? Wɔn abuse mmaa no bi, wokɔ mɛ ɛyi ɛyi saa ɛɛ care homes no a, mmaa no gugu hɔ na wɔn abɔ dam. Wahu? Nti ɛte yɛ sɛ yɛka kyerɛ ma mmarima no so bɔ dam no bi. So wote aseɛ? Ɛnti asɛm a meka kyerɛ wo. Ɛɛ Linda bɔkɔɔ. Ɔbɛkyɛ Nana Nana Yema so bɔkɔɔ. Nana Yema wahu bi. Ɔse nkwadaa no nti nkwadaa no nti sister wo wo da nkwadaa no hɔ nnɛ ɛkyena bɛɛma no bɛware sɛsɛ mmaa no moma yɛn ani nna hɔ because mmarima no wu a na wɔn atena ate a ɔse 6 years 8 years na ɔbaa no ɔfira tuntum bɛɛma no so wo na wo wu yɛ a bɛɛma no na ɔba ɔbaa no na ewu yɛ a nka bɛɛma no 3 months pɛ na wɔware nti mmaa no yɛ sɛ sɛ wo wu a 2 months yɛ so yɛbɛware. Ei. Sɛ wate aseɛ. Yɛ so 2 months yɛ so yɛbɛware. Maame kɔ busa maame musa maame maame musa Ellen Ellen sɛ deɛ ɔka no ɔgye tum a Ellen memu akɔ aba. Oh Ellen. Ɛna wɔ kasa. Ana Ellen o drive ana. Oh. Ɛmɛma no ha adwene dodo. Oh Ellen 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 na ne bu fo. Mmarima no bi ebinom ɛnyɛ yɛn nyinaa. Ellen bu fo fi na wɔ ho. Wabusua ni bɛgu ase. Wɔ wabusua ni bɛgu ase sɛ bɛrima ne di wɔ korɔ so wɔde wabusua ni bɛgu ase. Yɛn nyinaa yɛbɛyɛ ho fi. Pastor Evangelist Bright ɔbɛka ho a yɛ na ɛkɔ other side nti etumi njoin ne mo group yi a mo aba mu yi no. Ɛyɛ me ya sɛ ɔntumi. Eti okay maame hwɛ sɛ menya no direct ɛfiri different angle a. Ɛɛ bɛ bɛ. Ɔba so a, me ne wo mmienu ɛbɛyɛ ngɛgɛ. Saa ɔho, wo de ma me hwɛ sɛ menya na, menya na. Ɛɛ. Ɛnti na mommɔ yɛn ho so, na momma yɛn ani nna hɔ, na mmarima no bu yɛn kwasea dodo. Deɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ, wohu sɛ wɔn a wɔn ba foforɔ yi no, deɛ ɛhappen no, Ɛfa no yɛ wɔn a wɔn baa almost 30 years ago no a wɔn yɛdi kan baeɛ no, wɔn na wɔn experience saa adeɛ wei no more. Seesei no wɔn no anyinyini. Na me me meka sɛ wo wo baeɛ nkyɛe. Ebia na wonya 30 years 40 years nti sɛ yɛn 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 na na da se 160 J foɔ no yɛ group ɛne yɛn. Wɔbaeɛ no na mmarima no nyɛ adwuma. Mmaa no na na sɛbe na wɔyɛ adwuma. Mmaa no yɛ nkrataa de ma mmarima no. Ɛna ɛkɔduru some stage bi no, mmarima no declare mmaa no sɛ ebia sɛbe wɔn wɔn mpɛ wɔn, wɔn nyɛ wɔn fɛ because of adwuma a ebia na wɔyɛ nti. Wɔn gya wɔn wɔn kɔ Ghana hɔnom a, na wɔn akɔfa mmaa wɔ hɔ. Ɛhɔ saa problem no, saa group no asɛm paa ne yɛka, ɛnyɛ nansa ne ne fɔ no. Saa pɛpɛɛpɛ. Saa group no sɛ wohu wɔn a, me a sɛ wohu, afei na ɔdi ɔbaa no atɛm, na ɔyɛ ɔto ne ho, ɛna ɛfa ahene kɛse na ɛfa ɔn saa group no. Ɛna wɔn fo ayɛ kɛse, wahu, sɛsɛ mmaa no wɔn mmarima no ɛne wɔn kɔ yɛ adwuma saa na wɔn gya wɔn, me ne me deɛ meka, mɛ buru nnua 15, yɛn nane 5 nwie na wokɔ, unless a mo kɔ bɛ dua. Wo wo deɛ woyɛ mobile woyɛ woyɛ iPhone saa mmerɛ no na yɛ use yɛ Nana Yema Nana Yema yɛn hwɛ ɛba ɛɛ Italy hɔ nom a yɛn nuanom bebree yɛn nuanom bebree na ɛfa nsuo so a wɔn ba kurom hɔ nom Most of them no, wɔn nya nkrataa, ɛna wɔn bɛfa wɔn yerenom saa tumi ba hɔ nom. Ɛɛ akwansideɛ bɛɛ paa na wotaa hu, wotaa te firi yɛn yɛn nua mmarima yi hɔ. Mmaa no bi soso di mmarima no nya ɛwɔ hɔ nom. Yɛtie o. Ɛnyɛ mmaa no nko, wɔn mmarima no nko na ɛfɛ nsuo so bɛ nya nkrataa bɛ. Nsuo so bɛnyaa krataa kɔfaa mmarima no bi nso baeɛ. But ɛwiee aseɛ a, wɔn nyinaa, mmarima ne mmaa no nyinaa, ɔnya ne nkrataa wie no a, sɛdeɛ yɛreka yi ara na ɔno nso wagyae nurse no yayaaya. So wahu? Enti asɛm a yɛreka no, yɛreka no mmarima ne mmaa no nyinaa the same thing. Mmaa no bi yɛ ɛyɛ saa, mmarima no bi nso yɛ saa. Because menim ɔbaa bi a ɔno firi Libya a ɔbɛkɔfaa ne kunu baeɛ a, ɛnnɛ no, Wɔnam ne so maa no tumi nyaa asetena wieeɛ no, ɛnnɛ no wagyaa no yayaaya akɔfa obi foforɔ. Wahu? A ɛnyɛ Nyame na ebia asɔ nnipa no mu anka ɛnyɛ. Nti no afutuo no a Ebi ne yɛretu no. Sister Mincham ano no, ebi ne Afie Pokuya deɛ esi wɔ Belgium a presenter yi efiri Ghana ɛba ba bɛware Afie Pokuya abere na Afie Pokuya ɛwɔ kunu ɛwɔ Belgium hɔ. Saa. Ɛma bɛrima yi sɛ yɛ me yere oo, yɛ me yere oo, mɛ me yere oo, ɛma bɛrima no wuwui ɛwɔ Belgium hɔ. A wɔde ɛnɛ wɔde te Ghana hɔ nom a wɔ presenter a wɔde ɛkwan no nti wɔn ade no yɛ both sides. Saa pɛpɛɛpɛ, saa pɛpɛɛpɛ. Bɛɛ ni sɛ na ɛsɛ nka wɔbɔ guy ni dua that presenter yɛnim ne din paa Captain Smart na ɛsɛ Biribi nti yɛ mmɔ, biribi nti yɛ mmɔ. Mepaakyɛw, wei ne so Ɛmmɔ ne deɛ din wɔ ha. ɛma saa Ee, Linda, Linda, wo deɛ wo, wo deɛ wo, eh, Linda, pakyɛw. Ɛmmɔ obiara din wɔ ha, Linda, mepakyɛw. Linda, Linda. Ee, Linda. Ee, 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 Eh, dabi, Linda eh, yi. Linda, yɛ Linda, pakyɛw. yɛsrɛ wo, ɛmmɔ obiara din wɔ afidie no so, Pakyɛw, yɛsrɛ wo. wo yɛgya wa. Yɛ, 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 yɛmpɛ problem biara. Mpakyɛw, nkɔmmɔ no a yɛdi no, yɛtu yɛn ho fo, yɛfa information bi a, anaasɛ education yɛ ne sɛ, mo a mo aburukyire no, nkratasɛm na ebi kan yi, mmarima a mo ne wɔn te hɔ faa no, nkratasɛm nti no, motumi bɛgye paper bi wɔ ha nom, but na ɛnyɛ original. Kwaku, Kwaku, for the sake, for the sake no ma no ntwe nsan. Ɛɛ, ti Linda mpakyɛw, twe san ma me, why? Linda twe nsa na sɛde bɛn kɔ sɛ ɛ ɛ okay okay okay. Ɛda ase. Eti bere a aburokyire nyinaa no ɔbarima bi wɔ hɔ a ɔba no ɔnni nkrataa a wɔ wɔnni wohu sɛ mmarima no sika nni wɔn ho a ɔbaa biara yɛ wɔn taste ate ase ayɛ sɛ barima a ɔnni nkrataa Ei, ɔbaa Nana biara yɛ Yewa wɔn so taste. deɛn? Mesi so biem ma mensi so biem ɔbarima sika nni ne ho a ɔnni choice, ɔbaa biara yɛ ne taste, saa nso na nkrataa nkuta no a, ɛno nso ɔbaa biara yɛ ne taste. Na ɔnya sika wɔ ne ho wie a, ɛna wobɛhu ɔbaa a ɔpɛ. Asɛm a mekaeɛ no woteeɛ? Mepakyɛw deɛ. Ah wɔne ɛm sɛ ɔne ɔsɔfo kasa. Nana mpakyɛw deɛ meka no sɛ meboa a woyɛ bɛɛma ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ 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 nokorɛ deɛ ɔka ɛyɛ 100% ɔn sɛ wohu sɛ ɛyɛ a na akɔyɛ sɛ ɛɛ ofi sɛ ɔnni baabi fa ɔnni baabi nti a ɔnyi wɔ baabi a sɛbi ɔbɛba ma ɔbɛma ne gye ne saa na ɔde ɔbɛka sɛ ɔde bɔ ne points so ɔho. Sɛdeɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛbɔ obiara din wɔ adeɛ yi so yi koraa yɛde Ghana stars no bi bɛyɛ example. Wɔn ahyɛase no, mmaa a wɔn ne wɔn starteeɛ no, ɛduru baabi a wɔn nyaa mpɛnpɛnsoɔ bi gyinaeɛ no, ɛna wɔn hu sɛ saa mmaa no nyɛ wɔn class. But saa time no nso, saa ɔbaa no a ɛyi wa wakɔfa no, yɛde no kyɛ wɔhu no koraa mpo ntumi nkɔse ne pɛ. Yeah. Mhm. Ti kwaseɛbuo ne deɛ wɔ baabiara, ne titiriw yɛn Ghanafoɔ no, mmaa ne mmarima nyinaa no, mmaa no bu mmarima kwasea na mmarima no nso abu mmaa kwasea. But still no sesei no mmaa no mmom no na ɛwɔ problem. Mmaa no na ɛwɔ problem to ɛsɛn sɛ sɛ mmaa go ntɛm ɛsen mmarima. Mmaa go ntɛm ɛsen mmarima. Nti bi a ɔno nipa na move a ɔyɛ young no a cause wohwɛ me me ka sɛ yɛbaa hanom akyɛ yɛ Germany yɛ dedaada park yɛbɛdi aduro yɛhunu mmaa yɛ ne wɔn baayɛ ɛnɛ sɛ mehunu saa mmaa no bɔ ɔma agogo ne sisi nkyia yɛ a ne kotodwe akyea. So nti bɛrima no ɔhwɛ no na ɔnkae nea ɔbaa no ayɛ ama no ɛna deɛ na mmea sɛ deɛ na mmea sɛ mmaa no nso so na wɔn adi kan yɛ nkrataa ama mmarima no ɛna meba ne bia mɛnyɛ bi ama obi anyɛ bi ama no ne sɛ bi ameka bɛ mɛ de fa aborɔfo na bɛ wotumi wo so ɔbaa bi wɔ hɔ ma na wayɛ nkrataa na bɛrima no asa atena si Ɛya ɛya papapapapa. So Ɛna. Ɛna mmaa no nso no, ebi wɔ hɔ a, ɛba ne saa a, na afei asɛ ne wiase nyinaa bi asa, ɔntumi nsiesie ne ho yie. Na yɛwɔ mmaa bi te sɛ me, kyerɛ sɛ mmaa bi a wɔpɛ life, wɔsiesie wɔn ho yie no, ɔno nso no, ɛba saa a wɔntɔ fam, ɔbɛgyina ne nan so na wo bɛrima no koraa wohu no a na wo yam ahye wo. But mmaa no bebree wɔ hɔ a ɛkɔba no saa pɛ, wobɛhu sɛ asɛ ɔnsiesie ne ho na waka dɛn, me koraa deɛ biribi anyɛ me fɛ biom, na ɔtete hɔ saa, sɛdeɛ woka no afei na wabrɛ, wabɔ aberewa by force. Enti yɛn nua mmaa mo no nso no, ɛduru saa a, bɛrima no sɛ ɔmpɛ obi mu a, ɛno nyɛ te sɛ ɛwɔ sɛ woka dɛm na wonya depression. Ɛwɔ sɛ wo nso wosɔre na wosiesie wo ho na wo nso wokɔ, wokɔ party, wokɔ nnipa mu. Ɛyɛ saa na wɔaka dan mu saa na afei wiase nyɛ wɔn dɛ biom na wɔn abɔ abere. Wohyia bi a, wobɛka sɛ sɛdeɛ ɔte ofiri afuo mu na ɛba. Nti deɛ woka no ɛyɛ ampa because hwɛ sɛ bɛrima no aba ha na ɔdeda wo hɔ na ebi a wabɛdeda wo hɔ woaboa no na woayɛ pipa no ama no afei ɔnya pipa wie na ɔnya adwuma wie a afei ɛna ɔbɛkyerɛ bɛrima a ɔyɛ. Ɛɛya. Ewiase deɛ saa adeɛ no deɛ ɛɛya paa nti yɛsrɛ mo yɛn nua bɛrima mo ho yɛ mmɔbɔ. Momfa momfa ɛba monsua nyansa ewiase asesa monsua ya wɔn wɔn nsua wɔn a wɔn ba no mo a mo mo deɛ sɛ deɛ moayɛ old mo yɛyi mo afiri mu nyɛ yie Eti ɛ sese wɔn a wɔn ba wɔn nsua okay deɛ fa mfiri mu. Nana Hem Nana Hemaa no merebɛbisa wo sese mmarima no a wɔn abɛdi Ghana ha anaasɛ mo ne wɔn wɔ hɔ nom agyapadeɛ wɔ ha sese mate sɛ moastate pamopamo wɔn firi fie ɛno nso ɛte sɛn? Wate sɛ yɛ yɛpampam wɔn. Ei sese dɛ dɛ ɛɛ Maame Akɔsi Asɛwa de bɛtoo mu yi ama sese mo nyinaa moahu sɛ sɛ mo ba bɛkyɛke mo akyi Oh, mmienu sɛ yɛbɛkyɛke yɛn akyi na mmienu sɛ mmienu yɛhu na adeɛ a ɛyɛ deɛ mmienu a. na manya ɛyi concrete ayi baako na meka sɛ waka kyerɛ bɛ bɛrima no agye ato me so wei deɛ ɔkɔ akɔyɛ ne nɛ ne kyerɛ yi a wahu sɛ ampa ahwɛ Te sɛ me deɛ yi ara. te sɛ wo so deɛ yi ara yi ɛna Ah. baako so so deɛ deɛ kyerɛ sɛ bɛrima no koraa deɛ meka sɛ ɛno akyi ya na nakonta no makɔ pamo no afiri fie ɔne ɔbaa no. Na efie no saa bɛrima no efie no wɔka ho bi deɛ? Dabi. Na me mente aseɛ nso sɛ ɔbaa no anka ɔbɛka sɛ bɛrima no nsu no wahu enti ɔne no waree how many years ɛwɔ sɛ saa nneɛma no nyinaa Ɔmo wɔ mma ɔmo calculate bi. Ɔmo wɔ mma ɔbaa no ne mma no nkwadaa no nyinaa wɔ abrokyire hɔ ɛna bɛrima no te fie hɔ nom no, afei nea atia ne nan so sɛ ɔne obi te fie hɔ nom, ɔne no awo. Bɛrima no mmom ne obi te fie hɔ. A ɔne no awo. A na wa a wakyɛ koraa. Eti. Ɛma ebi wei ni wei sɛbi ɛ ɛ ɛ ɛ ɛnya ɛnya asɛm a ɛsɛ yɛ ka koraa me ɛbu. Dabi dabi dabi. So ɔte aseɛ? Ba sɛ paper no a ɔbarima no mmom no akɔ akɔyɛ sɛ ne din na ɛda ayi no so, not knowing sɛ ɔbaa no mmom wɔ Original document a ɛkyerɛ sɛ ɔno na ne din wɔ so nti no, te sɛ Ɛnneɛ akɔyɛ bɛrima asɛm. no wakyɛ wɔ fie hɔ koraa. Ɛndeɛ deɛ sɛ berɛ a ɔdeserve so ɔpam Ɛna no. baako nso so a ɛno no akyi nso so ɔno nso frɛɛ me no, ɔno deɛ ne mma no wɔ Ghana ha, ɔne bɛrima no agyae. But ɛnam sɛ ɔno wɔ akwantuo mu na nkwadaa no wɔ fie na wɔn nko ara na ɛbɛtena fie hɔ no nti, bɛrima no ɛntena. Wahu sɛ bɛrima no akɔware ɔbaa abɛka ne ho. Abɛtena ɔbaa no Abɛtena fie fie hɔ. hɔ. But afei na ɔhu sɛ sɛ ɔne no awo baako. Wei aba yi nti ɔse daabi bɛrima no amfiri hɔ nom akyena bi koraa ka sɛ fie no yɛ ne dea na ɔde akɔ akɔma ɔbaa no ne ne mma. Na sɛ Ghanafoɔ mmarima nso sɛbi o wɔn ani nsɔ adeɛ o, wo yere Ei! wo ne oyere fie a ne mma te hɔ ɛneɛ wo woanya sika a wode bɛware awo a adɛn na wonkɔ han dan ma nipa na wonkɔ wo wom na wo mmu adeɛ nti woasan akɔfa obi abɛtena wo yere ne wo mma fie bɛde no awo na ɔbaa no firi aburokyire ba a ɛhe na ɔnkɔtena? Sɛ mo mo sɛ mmaa mo ho mmɔborɔ no bi no no ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee ɔhwɛ Dabi me ɔhwɛ me ma. mebisa wo question deɛ ɔwɔ aburokyire no ba a wakɔfa obi ne no awo na ɔte fie hɔ ɔno ba a ɔnkɔ fie bɛn? Asɛm asɛm wei asesa wo kɛ ebi ɛda ɛwɔ ɛwɔ wɔde sɛ kono no sɛsi a ɔbaa no wabɔ a ɔno ɔne ne kunu ne kunu no aba wɔn abɛbie drɔsɔ ɛwɔ kono no ɔbɛrima no a akɔfa ɔbaa ɛne no ɛte store n'ano ma sista no firi Germany hɔ nom baa wei deɛ mea mani n'ano last yi ɔbaa ɔbaa no ɛbaa no wɔanya kwan anwura store hɔ. Ɔbaa no a wafa no na wɔ wɔ Ghana hɔ no, ɔno na ɔyɛ cashier. Ɔno yɛ biribi a wannya kwan anwura ɔyɛ ɔno ara ne kunu no ɔne n'asoɛte te no sika a wɔn de abɛbie drugstore no, ɔbaa no antumi na ɔde n'awerɛhoɔ asan aba aba abɛtena ɔde sɛn Germany. Saa na Kwaku me fie wɔ Kumasi. Deɛ ɔbae a ɔbɛn me nso so, ɔno nso wɔ Hamburg saa. Ɔne ne yere awo mmiɛnsa wɔ Hamburg hɔnom. Man no firi Bosontwe yi ara. Sɛdeɛ Ɔbae, sɛ waba aba abɛwu. Nana, Nana mepamokyɛw bebree, sɛdeɛ ɛsi ayɛ no, Sɔfo Bright, mede no bɛfa eh, afikyire na matie na wate deɛ yɛka no nyinaa but ɔjoine a, production yɛ na ɔjoine a, yɛnte ne nka yie. Enti sesei no, yɛbɛma. Ɔmmɔ mpaeɛ, ɔmmɔ, yɛ sɔfo, ɔmmɔ mpaeɛ na ɔnwura mu. Nti mpaebɔ ntumi nfa ne wei na ɛnyɛ mpaebɔ, wei yɛ wei yɛ electronics. Sɔfo. Ɛsɛ ewuo no wɔn yɛ Wei ayɛ deɛ sɔfo wei deɛ waa sɛdeɛ yɛn nuanom ɛkasa yi deɛ na wɔka afa ho. Ɛ nkɔmɔ a yɛdi baabi a ɛsɛ wɔbɛka group no ho no ate sɛ wɔayi no ntumi nka yɛn ho yie nti no yɛde wafa different line ɛna ɛde wo kasa. Asɛm a asi a yɛreka ho asɛm yi, mmarima ne mmaa akwantufoɔ ne nkrataasɛm sɛ nnɛ wabɛyɛ fie awareɛ ne awareɛ no wankɔ ankɔtwam wɔ court ne ayi ne n'asefoɔ a, ɛsɛ yɛpamo mo mmarima yi faa gu abɔnten, deɛ na wɔka fa ho? Sɔfo te me nka? Ayere o. Network no ha. O de bɛsa afrɛ no aba. O te mo nya abotrɛ. Yɛkɔ so. Ɛɛ ɛɛ mɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi afa no afa ada ayi a na yɛkɔ so. Ellen Ellen na mente ase sɛ Ellen nso so ɔwɔ ahoma no so. Mmienu wɔ so ɔmo deɛ no nyinaa da mute. Ɛɛ Ellen wɔ so but ne deɛ no wɔ mute. Me meka a ɔnte me nka. Ellen wɔ France Ellen wɔ France. Ɛɛ. France ne U. Ɛɛ Ellen wɔ France me nte ne nka yie. Ellen wote me nka? Okay yɛnkɔ so. Ɛɛ yɛnhwɛ ne sei bio. Ɛɛm kɔɔto asɛm a yɛka yɛka bebrebe yi. Mo ankasa mo wɔ faa montu mo ho fo. Bebree soso no mowɔ yere wɔ ha o. Ba mo se akwantuo mu asetena asɛm nti ɛna mode nkrataasɛm no akɔfa no sei. Ɔbaa no a ɔte ha no koraa no Meka sɛ ɔno deɛ ɔmfaa no nkɔɔ court but ɔno nso so na ɔne n'awo nkwadaa gu ha ne ayi te sɛ ɛno nso moka no sɛn mpanyinfoɔ. Ok Kwaku wohu sɛ ɛno no ɛyɛ mmarima no na saa adeɛ no ɛtae wɔ Ɛma wɔn ho ɛma ok mmaa no nso bi mmaa no bi soso mmaa no so nso bi mmaa no bi soso haa agya wɔn kunu nom nkwadaa wɔ ha sɛ metu yeah kwan akɔ aba wɔn na chance aba ne papa wɔ hɔ anaa ne nua barima bi wɔ hɔ wabɛfa no akɔ ɔbɛtenetene sɛ ɔyɛ nkrataa wɔ hɔ nom. Ɛnɛ mopɛ sɛ ebiebie nnoɔma ani so because yɛ maame abie nnoɔma no ani so. Wo a wo feel sɛ wo ntimi no na watwam. Yɛtie wo. Yeah but ɛno no mmaa no wɔn ba ba bɛware saa na wɔn mma mɛyɛ agyapadeɛ wɔn mɛyɛ agyapa wɔn wɔn focus sɛ me kunu wɔ fie meba ma bɛpɛ nkrataa na makɔfa me kunu aba saa na ɛyɛ a na mmaa no adwene no yɛ wɔn mmarima no deɛ ɔno de firi Ghana ɔde ne ba ka no na ɔno no so nti ɔbaa no ɔba ba bɛtena hɔnom na no ɔyɛ ayi apa a na afei na ɔteete ɔbaa no na ɔno akɔ akɔ ɔkɔ ne yere ne gɛɛ no hɔ sɛ ɛno no yɛkyɛ mu a mmarima no yɛ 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 yɛdi akotene wɔ mu ɛsen mmaa no kɔsɔ ɔbaa a ɔbɛdi kan aba no o make sure sɛ ayɛ sɛ meba mewɔ ma megya me kunu hɔ n'ani wɔ fie mɔ bɛyɛ mmarima no yɛ a na yɛne nyi fie saa. Ebinom, wɔn ani nnye fie saa. Right, right, right. Ghana foɔ ma yɛ hunu amane o. Of course! Me nyɛ sɛ bia me di, wohu sɛ Holland ayɛ mmaa kuro, nti me me baa no so emancipation, ma ma yɛ ho ayi paa nti I know what I'm saying. Yɛ hunu amane. Mmaa no bebree ɛ ɛ ɛ ɛ esu gu wɔn yam, wɔn sisi wɔn. Ɛna nka abrokyi nso ɛbɛyɛ a Holland ne Germany ne baabi no a wɔtaa de wɔn nkrataa sensan ma no. Awareɛ no nti, nsan ma no nti no, obi wɔ hɔ ɔne ne kunu atena hɔ bɛyɛ 30 years nso wɔn nyɛ awarefoɔ. Saa adeɛ no nso ɛwɔ sɛ wɔn gyae because sɛ bɛrima no ebia ɔne wasan ama obi, ɔne wo de nkrataa aware na ɔno nso de ne nkrataa aware. Afei wo a wo werɛ ekunu no ankasa bɛwu paa no, wɔ aban mu no ne ade no wontumi nnye benefit a ɛwɔ sɛ ɛyi widow gye. Yeah, na bi na no, Because. na bi na Bisawɛko kae sɛ nkrataa no aka ne hɔ yi. Eh. The same thing happened Wahu. ɛwɔ US, ɛno deɛ otumfoɔ. Nsan ma no, ɛwɔ ɛwɔ ɔman biara nkɔne sɛdeɛ wɔn ayi no te, nsan ma no, Germany ɛna obi tumi wotumi obi wo a wotumi kɔ kɔsan na wode wo din ato akwadaa no, Holland you can't do that, na mmom Holland deɛ wobɛtumi ne ɔbaa no ayɛ nkrataa. Sɛ wo sesa sei no a wo me ne wo kasa yi na ebi awɔ hɔ nom na wɔ nkrataa da hɔ so, okay, nea me ne wo ba ba ɛ ɛ ɛ asɔfoɔ no bebree wɔ hɔ nom a ɛyɛ good paa sɛ yɛka saa asɛm yi. Sɔfoɔ bi wɔ hɔ ma ogyina pulpit anim a ɔrepreache, ne sɔfo maame ne yere te ne nkyɛn. Wobɛkɔ mu no na sɔfo maame na ɔte ne nkyɛn no, ɛnyɛ ne yere no na wɔ krataa no so. Nso ogyina pulpit anim na ɔrepreache. Wokɔka na wɔn ne wo ko. Asɛm ba paa na afei ne yɛhwehwɛ w'akyiri akwan sɛ bra na bra bɛkɔkɔ kama yɛ. Ɛno na ɛma Abufuw. na wɔn gyae sika no akyi die. Wokɔgye 15,000 na woakɔsan ama obi. Na wo kunu tɔ seesei a, ebia watena hɔ sɛdeɛ woatena hɔ akyɛ ebia 30 years ne ade. Ebia wo baako awu a, wowɔ benefit bi a, widow, aban bɛtua wo ka akɔpem sɛ wo nso wobɛwu. Ɛnam sɛ wo wode wo deɛ no akɔware obi agye saa sika no nti no, afei na ɔnyɛ wo kunu wɔ hɔ bio. Yeah. Nti ɛwɔ sɛ wɔn a mmaa no nso a wɔn anyinyini na mmarima no bu wɔn kwasea no, wɔn wɔn mfɔɔso na wɔn nnyae saa ma na wɔn ne wɔn kununom nka nkrataa no mmom. Na daakye asɛm to wɔn mu bi a, Good. obiara benefit ne ne ho ne n'ayi. Asɛm yi a woka yi, fiti last year na me start me yɛ mɛbɔ ho dede sɛ obiara na ɔbaa waware wanya w'asetena, ɔbɛrima waware wanya asetena, mungyaa momfa awareɛ no ngu because nnipa bebree a wɔn wu wɔ hanom no a wɔn pension aka wɔ aban mu no Ate ɛnyɛ aseɛ. sika ketewa, Ɛɛ. ɛnyɛ sika ketewa. Ghanafoɔ no yɛnwene nkɔ anim. Tom. Yɛpɛ yɛ ayi obi ka yɛ yɛ short memory na wɔnwene future sɛ bɛrima no abɛyɛ adwuma saa ne pension, wɔwu a, woyɛ yere anaa woyɛ kunu, ebetumi atua wo nso kaa ma wo nso de akɔ wom. Eti yɛdwene 15,000 ne 10,000 ho. Wɔwie yɛ ano asan de akɔ ware wei. Wowie yɛ a, wɔnwene sika no adaakye wɔnni hɔ a bɛyɛ yi wobɛhwɛ no sɛdeɛ woka na ne pension nyinaa aban afa. Nti wɔn tu wɔn fo wɔ hɔ. Wɔn mfo Ghanafoɔ yɛaso ɔden. Yɛaso ɔden. So yɛaso ɛɛden ankasa ankasa. Woka Na biribiara kyerɛ yɛn a yɛn na ba. sɛ yɛnhwɛ afutuo bɛɛ so no de bɛma ɛyɛ titiriw ne yɛn nua mmaa no mu nkuma a sɛ sɛ obiara pɛ sɛ otu kwan, obiara pɛ sɛ onya obi a ɔbɛboa no ama n'asetena mu ayɛ yie. Mepɛ bɔga, mepɛ bɔga. Ɛnɛ social media yi nti no, obiara kɔ social media networks na obenya bɛrima bi wɔ hɔ anaa obenya ɔbaa bi wɔ hɔ nom. Titiriw mo mmaa no de, sɛ sɛ musua mo masua nyansa nti nyɛ adeɛ a yɛ mmarima no abɛfa yɛn mpo ba mmaa no titiriw. Ɛna yɛ papa baako wɔ Hanover. Papa, mekyia wo. Memmɔ wo din ne deɛ ɔbaa wonim. Ɔbɛfa ɔbaa firi ha kɔeɛ a ɔbaa no kɔnyemeeɛ a, ɔkɔbisa no sɛ, ah, na wobaeɛ me ne wo nam nyinaa menhunu biribiara ne ɛ, woadwane afiri fie ha, afei woakɔnyem a wode rebrɛ me sɛ me na menyɛ dɛn? Ɛnnɛ, ɔbaa no nsu wɔ aburokyire hɔ nom because sɛ ɔwɔ ne boyfriend a ofiri sɛ akɔkoraa no abɛfa no aba no deɛ, wowɔ akɔkoraa no, wo WhatsApp yɛ sɛn? Enti ɔde akɔma ne young guy na ɔne no kɔnyem afei na ɔde rebrɛ no. Bɛrima no ansan afei ne ho kyere no. Afutuo bɛn na wode bɛma yɛn nua mmaa no a ɛwɔ Ghana yi? Metie mo. Mmaa no momfiti aseɛ na mawie. Nana Wobɛyɛ Hemaa, dɛn? ɛn Yes, Papa. yɛbisa sɛ yɛn mmabunu no a ɛwɔ fie, mmaa no, obiara firi sɛ ɔno deɛ ɔpɛ bɔga, twa ticket bɛfa me ɛ, sɛ wopɛ sɛ woware me a, bɛfa me nɛ, bɛware me na fa me kɔ ne yɛyi. Afei, saa mmarima yi faa so so no, ɔba fie na ɔka sɛ ɔba abɛware ne yɛyi a, ɔsɛ afei na meyɛ wo nkrataa ne yɛyi. Bohu sɛ kɔsi nkosi kɔgye kɔda. Wobɛtumi ayɛ passport ayɛ biribiara akɔ embassy koraa yɛmfa mma, yɛbɛka kyerɛ wo sɛ ebia yɛde wei awe wo. Ɔsɛ wo dɛ twɛn na ɔsi ha sei. Distance marriage no bebree mmaa no gu Ghana ha sei. Mmarima no ntumi mfa wɔn mma because wɔn ne wɔn na ɛte hɔ. Ɔde ne ba a ɛnyɛ yie ɛna mmaa no wɔ ha sei. Nti ɔnim sɛ ne kunu wɔ aburokyire. Meka sɛ so baabi a ɔte no wɔde waka kyerɛ wo ɔbaa no a ɔne wo wɔ aburokyire no sɛ ɛyɛ ne sister ketewa anaasɛ ɔyɛ obi a wakɔfa no sɛ ɔhwɛ fie hɔ nom but Ne ne cousin. ne cousin ɔyɛ wei ɔyɛ wei. Afutuo bɛn na mode ma mmaa no wɔ fie sisi sɛ ɔmo nfa Mmaa no nto deɛ nka ɛbɛyɛ a paapa, nka ɛbɛyɛ a nka wɔn nyae because nnipa bɛyɛ mmiɛnsa ne nnan bi a me ne wɔn kasa, wɔn nso ebi internet yi ara so bi na ɔno nso kɔhyiaa nnipa no saa ara, ɔno deɛ ɔbaeɛ bɛyɛ bɛwaree no yɛ nkrataa na wakɔfa no aba. Ɔbɛduruiɛ no, kyerɛ sɛ da biara no ɔbaa no wɔresu. Asomdwoeɛ nni hɔ baako koraa. Ɛdeɛn ntira? Enti no, ɛɛ sɛ asetena mu no, bɛrima no ayɛ sɛ mennim sɛ ɛkwan a ɛfaa so baeɛ no, sɛ ate n'ani so o, sɛ deɛn o deɛn o, nti seesei ayɛ sɛ awareɛ no ate n'ani so, ɛna ɔreteetee ɔbaa no. Ah, na sɛ na ɔbaa no wɔ advantage, wo bɛrima no ate w'ani so deɛ sɛ ɔbaa no obɛtumi afa no baabi because krataa cover no sɛ ɔtumi Ɛɛ kɔ ne sɛ baabi. ayɛ a na mfa baabi no nso no, onipa no de wo ba no, ebia ɔno nko ara na ɛnim no. Aburokyerefo a baabi a ɛhe na wokɔ? Aa nte sɛ Ghana ɛyi obi ne wonnim obi a, gye sɛ obi, seesei koraa deɛ yɛntaa ngye nnipa te sɛ first no. Seesei no, yɛnnye nnipa te sɛ first no akɔto sɛ obi ho akyere no koraa na wafa no aba wo fie na wabɛboa no no. Because bebree abɛgyegye nkurɔfoɔ kunu kɔto so ne ho akyere no na waboa no nyɛ adwuma. Oh! Ɛna ɛna Kwaku upon de wei ne nyinaa no hwɛ wɔn problem baako nso so a ɛwɔ hɔ ne sɛ sɛ me me Kwadwo Werɛko wei sɛ meba Ghana na me se meba aba abɛware ɔbaa a mewɔ qualifications bi a classification bi a ɔwɔ hɔ ma me me requirement one mɛpɛ ɔbaa a sɛbi wakɔ sukuu kakra obetumi akan atumi areadie a country like Holland a yɛbɛma wakɔ sukuu ɛwɔ sɛ wokɔ sukuu language Germany ɛm sɛ Britain koraa sɛ wɔn nso so de ɛyi ɛyi introduce the same thing sɛ wokɔ kɔfa ɔbaa a ɔntumi nkan ɔntumi ntwerɛ even borɔfo no a saa maa no nso wɔn wɔ fɛ paa wɔ sɛbe wɔn wɔ fɛ paa ɔna alphabetfoɔ no so na wakɔ hunu na wakɔ di n'akyi oh afei ɔbɛkɔ akɔyɛ nsɔhwɛ na wafeeli yɛma no visa no na akɔka wɔ hɔ nom na wɔrepa wo tiri so anaasɛ ama no visa no koraa na ɔde ba hanom na ɔba abɛwura mu na ɔnkɔ sukuu no a, sukuu no nkɔ. Wɔyɛ a ɛnyɛ yie. Adwuma a, na afei aba aba bɛtɔ ɔbarima nso, wobɛhu na afei na ayɛ kyew kyew, ɛna wohuni anka wo maame tena me Ghana, ɛna wode me aba hanom, na problem no akɔ akɔ akɔfiti aseɛ. Na problem akɔfiti aseɛ. Mepakyɛw wo so wɔ Holland wɔn? Enti Holland no na wo kɔfa obi firi Ghana aba a, gye sɛ ɔkɔ sukuu na waba anaa ɔba Yes, ansa na wɔn wapae wo no? gye sɛ woyɛ exams wɔ Holland wɔ Ghana hɔ. Wɔn bɛba wo fie koraa ba aba bɛyɛ wo interview. Me ara me mma ankasa ankasa koraa no wɔamma wɔn antumi amma interview akɛseɛ wobɛyɛ wɔn bɛyɛ wɔ hɔ. Wobɛkɔ akɔ akɔ akɔyɛ exams ɛyɛ yɛ dɛ akyi a abɛyɛ sɛ ABCD a yɛka yɛn yɛ deɛ ɛyɛ nwan no wobɛsua wɔ hɔ. Na wayɛ ɛyɛ fanda no wayɛ basic exams wo paase ansa ne ama wo visa na waba aba abɛwura mu wo bɛwura mu wie nso ɛwɔ sɛ ɔsan kɔ school no. Wɔn start yɛ bɛyɛ 10 years nie Because but menim nkurɔfoɔ wɔn bebree every gu time bia Holland. no wɔn intensify no. Ah, okay. Because menim nkurɔfoɔ bebree gu Holland a wɔn nso akɔ sukuu wɔn nso nte borɔfo. Nti na Ae meka no ɛ pɛ ɛ ɛyɛ me nwanwa. Sɛ wokɔ deɛ ɛteɛ ne sɛ wɔn a ɛnkane no nko me mewɔ hanom since 88 ɛnkane no deɛ sɛ wɔn yɛ ara no sesei no woyɛ wokɔ ɛkɔtwerɛ exams ara na woyɛ no bɛyɛ four times na wampaase a wɔn nso wɔyɛ on alphabetics ne yɛde yɛ wɔn ahwerɛ ne yɛde ama wo na ne nyinaa nso wotua nkane ne yɛ free Okay, Nana, ne nyinaa nso tua. Nana Reko, manya ɛyɛ me nua baa Ellen. Ellen, wote me nka? Ah, oh, ɛna ma me fa fa that side there because me do afa back page. Okay. Okay, ma me fa fa the main line mu. Ɔmo frɛ wo sisi Na a. wɔka sɛ nso yɛte ne nka ho. Okay. Mote ne nka? Okay, ɛna Ellen, okay, Ellen, wo bɛyɛ 5 minutes bi na so ka w'adwene ma yɛn hunu sɛ yɛ maame akɔso asɛ wɔ akɔɔtɔ kɔɔ yi yɛsɛ aburokyerefoɔ ma afei de mo ahu sɛ sɛ yɛwɔ right bi paa na sɛ yɛ mmarima yɛaka yɛ ahyɛ woso wɔ biribi ka yɛtie o. Nkyɛ mpanyinfoɔ a wɔn platform so nkyɛn mu Ɛde wo so. Obiara ho yɛ. Obiara gye wo so. Nkyɛw mmea a mekasa firi Paris, France. Ɛyɛ yɛ maame Akosua Serwaa ne yɛ papa Lumba asɛm yi a abɛ abɛto wiase yi so koraa ne yɛ kurom Ghana a yɛrekye no anonini, yɛrekye no dɛɛboɔ so, mpanyinfoɔ so nka yɛrekye no dɛɛboɔ so na ɛsɛ asɛm no emu ayɛ den a yɛrekye fam ɛsɛ ne abasa fam obiara nkoraa, mmabaawa, mmerewa, nketeesia, mmeranteɛ, mmabunu, obiara ɛka bi. Obiara bi ne ho a na ɔka bi, wawareɛ ɛka bi, deɛ ɔnwareɛ ɛka bi. Ɛyɛ ne nyinaa no ɛyɛ ɛde ɛyɛ akɔtɔ. Mmom me deɛ me nkɔ adwene a ɛne m'experience a sɛ metu kwan kakra a mabɛnya ɛwɔ akwantuo mu. Me meware da, menim awareɛ ɛso sɛdeɛ awareɛ so teɛ na mmom mpena kyɛ deɛ mato bebree. Matwe nso mmom. Nti yɛka sɛ mpɛnkyɛfoɔ so mmɛgye wɔn line na wɔmmɛgye wɔn agyapadeɛ a, mɛwɔ akɔgye bi. Because metumi atwa mpena atena dan mu ne obi atwa mpena 12 years deɛ mema yɛ adeɛ. Watwe mpena how many years? 12 good years. 12 good years. Yes, kyɛ obi awadeɛ. Hey, Ellen, megye wo anye. Yɛtie. Yɛtumi ma mpranteɛfoɔ no, yɛtumi ɛmi esu gye agyapadeɛ. Yes, but Ghana mmara mu koraa no, sɛ ɔno bi tu mpranteɛ fo no nka wowɔ gyapa, ɔkɔ a, woma no agyapadeɛ. Yɛawareɛ. Because abɔfra koraa no, yɛwɔ yɛwɔ mpranteɛ awareɛ wɔ hɔ. Wei yɛ mpranteɛ awareɛ. Ɛna ɔne ne partner no ɛtweeɛ. Nti wokɔ 4 years no after no ɔmaa wo deɛn? Ɛnyɛ 4 years, 12 years after. 12 years. 12 ɛyɛ obi bɛ age 12 solid good years. Nti wokɔ no wɔde deɛn na ɛmaa wo? Na ɛnyɛ tea, na ɛnyɛ konko, na ɛnyɛ dede. Na mefa yɛ ayɛ mba na ba kɔɔ yɛ. Na aburusi mpɔtɛ bɔ ne bi no. Ah, dabi, Ellen. Sɛdeɛ woka sɛ wo mpratwe mu degree a wagye bi no nti na bisa wo. 12 years, magye mpratwe mu degree. Eminya firi mu ara ɛba baako a menya di m'akyi ne mu 12 years ɛmu na nkɔkyɛ mpena. Nti wɔ Ghana family kwante na wɔ na ne fie ɛne deɛ ɛwɔ biara nka megye bi. Cause yɛ Ghana mmara mu kyerɛ sɛ wɔn ɛkyɛ mpena nsia nfi ɛbusumi 6 ɛkɔ no a. Wɔn kan na nsa bosome 6 wɔn agyapadeɛ nyinaa nkɔ. But ɛyɛ aburokyire nti de biara no wɔn sisi yɛ €10 kɔ ama mi bi, €20 kɔ ama mi bi, but nfa ho. Mi da mi nfa ho, but obi wɔ hɔ a ɔbɛfa ho. Well, mi nye obi agyapadeɛ kyerɛ sɛ mi wɔ wiase yɛ. Ɛna adi ma mi nso agyapadeɛ yɛ nkɔ mɛgye. Wogye ma mi a mɛgye. Na wɔn afa ma mi a ɛnu ma mi to mi. Ɛwɔ mi ni ɛwɔ yɛ nsɛ. Wɔn de wɔn fa nkɔ de biara ɛyɛ adeɛ a wɔn de yɛ aburokyire fɔ ma. Wɔn de adi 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 adi. Na ɛna ɛfɛ mebakyɛ omi bi sɛ wasɛm kakra. Ɔmo de adi yɛn na wotena ho for 12 years no. Adɛn na wokyɛɛ saa? Ɛɛ sɛ ɔyɛ sɛ ɔbaa kyerɛ wɔ gyae a na ɔnim nea ɔyɛ. Na ade siesie wo ho. Mo na ɔde de siesie ho obi a na condition bi a obi a na nipa no ne teɛ no wode nea ɔbɛsesa akyi no ɔbɛsesa na ka wei no kama no kɔyɛ nkrataa so awadeɛ anaa na ka bi a kɔyɛ efie awadeɛ bi yɛde nkrataa kɔde to so afei na mmiri no ne French abaa ba bɛtwe na makɔkɔ kɔɔto ne abaa bɛgye €1,000 kɔfa lɔya na lɔya bɛtwe no kɔ ɔyɛ bɛ fɔ ɔyɛ bɛ te na ɔhyɛ nneɛma bi ka bi sɛ ɛbɛyɛ yie, ɛbɛyɛ yie na wɔn yɛ ɛbɛtɔm, ɛbɛyɛ yie no 2 years ɛbɛtɔm, ɛbɛyɛ yie no 3 years ɛbɛtɔm na anyɛ yie na obi afa ne bag nkɔ, nfa ne bag nkɔ, ɔno nso afa ne bag nkɔ, obi akɔ adeɛ a wɔyɛ ntɔm a ne bag bɛyɛ ntɔm. Nti no mpɛkyɛ mo experience de mekyɛ akɔto so bi na me akɔsi adeɛ no so no ɛyɛ nokorɛ abɔkyi fam abrɛfoɔ no mekora no a ɛkɔtwe mpena nkwa no so koraa no sɛ mabrɛ because fufuka ɛne banku ka wɔ aburokyire kwan no banku yɛ adwuma kɛseɛ paa. Ɛdeɛ banku? Ɔbɛkɔ sukuu. Moka banku wɔ aburokyire hɔ? Ɛne nti yɛka banku aburokyire yɛde sɛ baako na ɛka banku, yɛmfa yɛn nsa mmienu na ɛka banku sɛ Ghana yɛtena tena akonnwa soɔ. Aburokyire woyɛ aduane wobɛgyina wɔn nan so, wobɛgyina wɔn nan so. Aburokyire yɛyɛ aduane yɛn nsa ase, wobɛgyina wɔn nan so bɛyɛ 4 hours sɛ mmienu bɛyɛ Na na banku no aka woka ma hwan na edi? Wa na ɔsɛ wa na wodi w'ade anaa woka tɔn? Yɛnka banku ntɔn, yɛka yɛ nyinaa di bi. Ɔka mo ne nti ɔno yɛka yɛ mmienu na yɛdi yɛ, yɛnka banku ntɔn, daabi. Ɛnni wɔn sɛ wobu dɔ, wobu dɔ ankasa. Dabi dabi, ne sɛ obu dɔ sɛ deɛ ne yɛ nyinaa di wɔ fie no, yɛbɛdi banku, yɛbɛdi fufuo, yɛbɛdi nontu, yɛbɛyɛ wei, aduane bi a bɛyɛ bia wogyina hɔ ne sɛ wabu dɔ sɛ bi ɔfa sɛ wompɛ obi a ɔne ne mfo ne sɛ wabu dɔ ɛna ɛnyɛ aduane ma yɛama ɔdeɛ ne sɛ sɛ medɔ wowɔ dabi sɛ ɔbɛ aduane kɔ yɛma ne di ma nkɔfɔ atwa bi ɛno nkyɛ ne tɔn bra maame no obi apɛ no yɛma ne pɛ no biara ne biara ne yɛ ne tɔn bra wɔ fie hɔ yɛ aduane bi di adwene kita no nso adwene kita no ɔdɔ deɛ, ɔdɔ deɛ ɔwɔ ɛhyɛ wo tiri na nso deɛ ɛhyɛ wo tiri epia abɔnten a ɛna ɛma no dɛ deɛ ɛma obi ɛho ti nipa to so ɔdɔ wei na ɔdodɔ wei na mpie deɛ a ɛna ɛba no kasa so ɛma ne ɛɛ bɛ wiase na obi ɛho sɛ yaware ɛna epugu kyerɛ nipa sɛ ɔdɔ no ɛde aware ɔdɔ no a aware mu a ɛna sɛ obi adwene hyɛ ne ti mu obiara na obiara de ɛteɛ nti ɛno koraa na maame no koraa mpo no experience a yɛbɛte yɛ koraa no bukyire no ɛnyɛ easy kɔhwe aseɛ adwuma sɛm bɛn wɔn bɛn ate ne sɛ bɛn adwuma asɛe de biara emu brɛ na ɔbɔ mpa yie Onyame mmoa ɔnsɛe deɛ ɔnim mpa yɛ ɔsɛ bi yɛ ɔnso so nso bi ɔte afa hɔ ɔbɛ biara ne bɛn ate ɔpɛ sɛ bɛn di yie na akoma akoma sɛ bi egye gye sɛ mma agentfoɔ a ɛhyɛ da asoma sɛ ɔmo a ɔbɛbɔ wɔn sɛ wɔn no. Wɔn na wɔn ne mmarima no te a wɔn mpɔ mu yie. Yeah, ɛne yɛn nuanom mmaa no bebree yɛ nso yɛ abayifoɔ, bebree nyɛ. Wɔn ba mmarima no apam bɛsrɛ wɔn. But ɔbaa papa a ɔpɛ sɛ mmarima di yie na yɛbɔ ne din sɛ ah, nipa asɛm asi na nipa ɔyɛ ɛɛ ɔne ɔbɛntene tena yɛ no ɔyɛ ne yie, afa no yɛ ne yie. Ah, nipa asɛm asi ah, ne kunu na ɛkɔ yi ah, sista yi deɛ ɔne ne kunu awadeɛ deɛ ɛhyɛ dodo. Most na mmaa papa no. Wɔyɛ saa deɛ no. Enti no, sɛ ɔbaa tena ase wɔ akwantuo mu na ɔbɛboa wo nneɛma bebree mu, te sɛ Lumba a yɛbɛte ne ne bea yi, ɔno ankasa ɔnyɛ sɛ ɔnni agu ne ho so a ɔyɛ tie sɛ ɔhyɛ sɛ ne nyɛ yize mu no, ɔno na ɛyi ne pii abɔnten yɛ yɛ ne ɛyɛ ne producer yɛ biribiara, nka ne ne cassette biribiara mu, ɔsoro nsan aboa no apagya no afiri akɔ ayi ɛɛ nsuo mu. Akyekyɛm abɛsi konkɔn so ama ne ho awo. Ɛnna nnipa nyinaa te ne nka. Ɔbɛnantew fam a nkwadaa nketewa nyinaa te ne ho sɛ ɔno na ɛreba no. Ne nyinaa yɛ wɔn ɔbaa pa a Bilha bɔɔ ne yam mu dii n'akyi. Sɛbi sɛ wanhyia maame yi a, amma maame no anhyɛ ne mu a, nka sɛbi mmaa no a wɔtaretare ho no, nka wei bɛbɔ ne ka, na wei abɛbɔ ne ka, na kuro wei abɛbɔ ne ka. Nti wobɛdwodwo no, mmaa nso deɛ, wohu sɛ bɛrima sɛbi ɔbɛrima abɔ dam, eyi na ɛsɛ bi. Ewie ne gya wasi hɔ. Wayɛ sɛ amanbɔ a wasɔre wɔ dua so. Obi adwuma na ɔtumi adwuma kɔ. Ɔde amfa wo serious because ɛmu. Ɛwɔ aburokyerɛ hɔ. Ɛwɔ akwantu. Bɛrima wo nsam obɛma da abɔnten. Yɛ bɛsɛ obi adi. Na ayɛ bɛsɛ serious. Obi bɔ fam wo. Ewie ne yɛ kɔgya akɔfa bɛrima nyɛ nsɛm yɛ wate. Because mo no mu. Nkɔfa ɔne ne sɛ ne kyea. Ɔwɔ sɛ ɔsa ne nipa so asese. Ɔne akosua kuro ne ama tia. Mo bi mu. Akɔ. Nti mo wayɛ sɛ amanbo ɛna wasɔ no wiase mu. Ahaa, enti no, sɛ mmaa no, wɔtumi de ntoma bɔ ne yam ahyɛ barima ano yam ama barima no gu sei a, ɔno wayɛ adeɛ paa. Ɔtiti nso, na awareɛ wɔ krataa so no, ɛka sɛ ɛsɛ baabi wɔ hɔ a, ɛyɛ very good. Ɛyɛ very good ɛma mmaa a wɔn ne wɔn kunu ɛrebɔ bra ɛyɛ nyapadeɛ. Na ɛnyɛ mmaa a yɛne yɛn kunu ne biribiara yɛ. Mmaa a ɛne yɛn kunu ne biribiara yɛ, wɔyɛ wɔn agyapadeɛ nko a, wofiri bɛrima nso yɛ n'agyapadeɛ nko no, ɛho nhia sɛ wo ne bɛrima kɔyɛ krataa bi asɔ awadeɛ. Ɛho nhia. Linda, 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 waka asɛm paa o. Ɔbaa a woyɛ wo deɛ na bɛrima no yɛ deɛ, ɛnna krataa bi anim ntam a obiara nim sɛ ɔnam ne baabi. There's no this ɔmo akɔyɛ krataa no adeɛ. But sɛ wɔ fie. Sɛ wɔn wɔ fie na mo efie awareɛ no a, efie awareɛ no yɛ na mo awo edi mu edi mu di edi di abo sɛ bɛrima ne ne ho ɛde ma no wɔn na wɔn bɛrima no nka bɛrima no yɛ ne nkrataa bɛrima no ɛyɛ ne nkrataa no sɛ ɔdi di abo sɛ mene mene wo ni ba ne mo mene wɔn na ɛkyerɛ no krataa sika papa nti no ebi a ɛɛ ɛɛ ne dan yɛ ne fi yɛ yie ɛna ne kaa yi ɛɛ mo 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 si akonnwa wɔ ɔba ekua mo ma yi na wɔn ba sɛ ɔbaa mo ne bɛma wakɔntu mu ne wɔn si nfie nko bɛrima si nfie nko obi yɛ ne adeɛ nko mo nka si bɛka bi mu mo nye bibi mu bosom nso a wɔyɛ yi tuo no di wɔsi tuo no di yi obi yɛ ne bibi anko a ɛho yɛ sɛ mo ka mo kasa mo mo abɛgyina hmm kasa wɔ de ne mmoa ɛmmoa mo. Because why? Sɛ baako firi mu na baako kɔfa baako agyapadeɛ a, ɛyɛ asisie. Ɛyɛ asisie 100%. Ɔhemaa yi tie o, ɛwom sɛ ɛte saa but sɛ mo moka mo krataa bom sɛ moyɛ awarefoɔ na wei yɛ ne deɛ na wei yɛ ne deɛ na sɛ mo anka mo krataa bom a sɛbe daakye baako nni hɔ a baako pɛnhyen bɛka ɛbɛka mu enti no. Pɛnhyen mo wɔ mma a mama mo wɔ mma a. Mo, mo mma a, yɛn kurom ha yɛ hɔ no, mo mma, mo mma, yɛtumi gyina mo mma no. Ebia na wɔn nni mma. Asɛm a yɛreka no, yɛreka. Adɛn nti na, adɛn nti na sɛ wo pension a wodwene ho, na mmom wodwene pension, pension sɛ baako bɛwɔ na baako afa pension, ɛdeɛn na Oh, ɛsɛ daabi, daabi, pension yɛba sɛ na aburokyire. sɛ daba ne ah, me mekyerɛ, wona me ma mfa me deɛ, deɛ me ho, nti wode wo ba so, woyɛ aso ka wode ba so, nti why? Because pension sika no, ɛka agyapadeɛ ho, w'adwuma ne wo berɛ na wode yɛ, woyɛ adwuma no. Ɛyɛ wo sweat na wo yɛ nti wo ni wo aban sika no ni me so wo ni wo aban sika no ni because ne yɛ di yɛ ma bra ne yɛ fie me ni wo ni na wo so ni me ni ɛti ka yɛ yɛ ɔdɔ sɛ ɔdɔ papa ne yɛ ho ne yɛ sɛ ne yɛ sɛ ne kiri bi amu mu ne yɛ ni bi baako awale papa no na mo ware krata so wɔ bɛ so mo ka mu ni nyɛ mo yɛ japadeɛ baako ɛne na ware krata so ɛyɛ very good nka ka pension pɔ sika deɛ maame ah Dabi bɛ bɛ sisa mepaakyɛw o me me nwura mu kakra. Ɛɛ ɛntumi mma sɛ ɛyɛ ɔman no a wote mu no mmara France hɔ na woteɛ no. Ebi a ɛsono mo nko no mo mmara ɛna ɛsono Belgium mmara ɛna ɛsono Holland mmara. Holland ha no wonni right sɛ wo nware me nwaree wo na me ne wo te ɛyɛ ɛdan baako because obi a wote kuro no mu biara no ɛwɔ sɛ yɛhu w'address, yɛhu baabi a woteɛ. Nti sɛ me ne wo te ɛdan baako na me nware wo a ɛwɔ ɛbɛyɛ indicate sɛ ampa ebia me nua baa no. Sɛ me nua baa no a ɛno ne yɛ different. Bɛ ɛnyɛ saa na wontumi ne bɛrima no ntra baako na ɛdan baako saa. Ebi ɛso ɔmo nko ne sɛ deɛ France hɔ no me me fa sɛ me me ba hɔ nom me the past 30 years no me ba hɔ me nua wɔ hɔ. Mpatwa sɛ yɛwɔ mpena awareɛ wɔ hɔ. Yɛwɔ yɛwɔ living to aha yɛwɔ living together but it's registered at the start city council. Wo wɔn ni ɛyɛ known wɔ city council. Wontumi ne ɔbaa no ntena yɛn no Holland ya no. Wontumi ne ɔbaa no ntena sɛ me ne no retwe mpena kɛkɛ na ɔte wo dan mu a, na hefa na n'address da? Nti ɛdepɛnde country no nso so na wowɔ no. Agyapadeɛ a barima no barima no ne ɔbaa no wɔ no, sɛ mo ba mo mmienu mu gyae a, obiara ɔkɔ a obiara san ba abɛkɔ. But mo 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 kɔ ɛɛ community community pastor no ɛte ɛte dan baako mu o. Eti mo ne nso the same address ɛno nso wɔ hɔ. But yɛ yɛ kane deɛ abɛsi Ghana traditional ɛyi nso ama obi ɛ ɛ ɛ ɛ mi deɛ mi ka nkɔ agye mi mu sɛ. Right. Na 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 Nana Hemaa ne na ɔhene ate sɛ deɛ Ellen ɛrepa akyɛ ne sɛ. Me ne wo mmienu na ɛte ne yɛretwe mpena a, me, ɛnyɛ adeɛ a mede m'ani to wo deɛ so, bɛfoɔ no nto me deɛ so. Mmɔfra ba mu nso so deɛ a, ɛna ɛsɛ sɛ mmɔfra no, me mahu sɛ future no, yɛnwaree koraa no a, mahu sɛ me mɛyɛ loser anaasɛ mɛyɛ winner, ɛno nso wɔ hɔ. But sɛ paa sɛ me ne wo te na yɛn mpena atwe a, na yɛnni krataa so sɛdeɛ yɛn nua bɛn yɛpam no wɔ Holland, ɛɛ, Belgium fie hɔnom nneyɛe a, meka sɛ ne sika koraa kɔdi fie no mu bi. Ebia ɔna tua bills bi nneyɛe. Such a person no, ka nni kwan sɛ kɔde ne sika kɔ barima no biribiara mu. Kɔ separate ne ho, kɔ yepa mu ni, ɔwɔ ne sika da n'akyi. I think sɛ that's what eh, eh, Ellen ɛreka yi. Nti wɔn obi baako fɛrɛ baako sika nkɔmɔ baako. Obiara yɛ obiara yɛ ne gyapadeɛ nko. Me Nti me obiara ano kɔ. yɛ mpratwe asɛm na na meka. Aha. Ntira na meka sɛ Nana sɛdeɛ Hema. waka no. Ellen Tobo, Ellen, Ellen Tobo, Ellen Tobo, Nana Hema pɛ sɛ ɔka biribi wɔ ha. Na Nana Hema nso ka sɛ ɛnyɛ mpratwe sɛm na na ɔka, na ɔno ɔka no different. Mímí kyerɛ fie awareɛ, fie awareɛ a yɛware no, ɛɛ fie deɛ no a yɛmfa nkɔ kɔɔto no a yɛmfa nsensan nkrataa biara ɛnni so no. Ɛhɛn, mímí mímí ɛno na mímí kyerɛ sɛ sɛ no mo wɔ no mo wɔ akɔntu no mo ayɛ ɔbaa no mo de ofie na mo te kamakama sɛ obi hu sɛ Ɔbaa no yɛ n'agyapadeɛ nko, wo nso yɛ w'agyapadeɛ nko, woasu fie kokofu, wo nso asu fie ɔhensin. Ɛno nkyerɛ sɛ ma wo nso yɛ mmienu. Sɛ yɛ mmienu yɛn ware wɔ aburokyɛ krataa so a, ɛno nkyerɛ sɛ ɛɛ anaasɛ deɛ mene wo nsɛmsa krataa bi so a, obi yɛ baako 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 firi baako nso baako kɔgye baako yɛ badeɛ. Ɛwɔ ba sɛ ɛba wɔn ntam a, ɛna bɛkyerɛ yɛn. The risk na ɛwɔ deɛ wokyerɛ no mu. Wo se ɛyɛ efie, wo ne no aware wɔ fie a, right? Na ha aburokyɛ ha no nso ɛ? Saa wo kunu no a wo ne no aware wɔ fie no, aburokyire ha no nso ɛ? Wo ne no aware a? Ɛnyɛ mmarima nyinaa na ɛpɛ nkrataa awareɛ. Me nso mempɛ krataa awareɛ. Me mempɛ krataa awareɛ ɛna me nso no. Me mepɛ sɛ ɛna ɔkɔ sɛ. Good. Ɛno nti na meka sɛ ɛsono kuro biara kɔ ne mmara. Dabi, Ɛyɛ possible Nana, wɔ Nana France Werɛko, hɔ. Nana, Nana, Nana Werɛko Tobo, Ellen, Ellen Tobo, Ellen Tobo, Nana Werɛko, Ellen pa kyerɛ sɛ ɔno no ɔmpɛ krataa so awareɛ. Wosɛ ɔno ɔsɛ watwe mpena bɛyɛ 12 years wɔ experience wɔ ne nneɛma mu dada. Such a person no, ɔno n'adwene a ɔde kɔ awareɛ mu anaasɛ ɔde kɔ relationship no ɛyɛ different now. Mpakyɛ, na Ellen ɛsa na wopɛ akyerɛ? Yes, ɛna sɛ me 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 kyerɛ me deɛ sɛ sɛ me toɔ ne me ne me toɔ no, me mpɛ krataa awareɛ. Ɛna sɛ wɔn me si a, sɛ m'ani bɛkye because ɛtua ma no ɛna ɛyɛ awareɛ. Awareɛ a ɛyɛ aware kronkron krataa awareɛ no yɛ fa ɛfa asisie nkenke ne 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 nso na bɛma no ɛna ne yɛ baako osika bebree na bɛma ne maame wɔ fa osika bebree ɛso ɔsi osisi ɔdɔ ɔdɔ ma ne yere ɔdɔ ma no ɔdɔ ma ne ɔfa asefo ɔdɔ ma wɔn mo ɔdɔ ma ne nua ma ɔdɔ ma wɔn mo but ɛnɛ no bɔnne a wɔyɛ mi ɛmo both ɛmo ne wɔn ti mu nti no. Nti onya hɔ na ɔfa kɔ krataa so. Sɛ wohyɛ krataa so waa no sisi sɛ ɛfa fa ho because of sɛ ɔmu wu a ɔmu sɛ paa bɛgya nkɔ so ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ bɔne no a bɛyɛ ti mu no ntia. Nti no wɔn agyapadeɛ na wɔwɔ agyapadeɛ a ne ne kasa. Afei na mate afei na mate Linda ase. Nana Hema. Mete ne deɛ no mete ne deɛ no ase paa. Ɔba kyɛ sɛ ɛyɛ saa na ɛba saa koraa hwɛ a adwenbɔne nti nipa no nam sɛ ɛwɔ krataa so no ɛbɛtumi ama ɛbɛtumi ama abusua koraa no ahwɛ koraa no a Eh maame ne anuanom koraa no mo koraa mo mbɛn hwee mo nnya hwee koraa wɔ hɔ. Yeah but ɛba saa no ɔno ankasa no ɛ na ɛ that time no a ɔwɔ France hɔ no ɔno ankasa mu no na ɔwɔ n'asetena no ɔwɔ ne nkrataa Dabi dada ɛha ɔno kyerɛ anaa sɛ ɛha ɔno kyerɛ sɛ ɛnyɛ France asɛm ɔno ɛnyɛ France na ɔka ɛnyɛ France na ɔka ɔka general aspect of Ellen Tobo Ellen Tobo Ellen Tobo Ellen pa kyerɛ sɛ Sɛ ɛyɛ abrokyire o, sɛ ɛyɛ Ghana ha o, ɔno ne deɛ ne sɛ ɔno no wedding anaasɛ krataa mu a yɛkɔ abɛn mu akɔ sign, ɔno ɔmpɛ. Deɛ nti a ɔmpɛ ne sɛ adwenbɔne wɔ baako tirim. Sɛ ɔno no na adwen pa wɔ ne tirim, ebia bɛrima no adwenbɔne wɔ ne tirim. Sɛ bɛrima no nso na adwen papa wɔ ne tirim, ebia ɔbaa no nso adwen pa bɔne wɔ ne tirim. But ne deɛ ne sɛ, sɛ ɛyɛ fie awareɛ a, na sɛ ɛba a, wotumi hu sɛ mmaa gye bi. Though court deɛ no sɛ mma gye bi, ɛyi gye bi, wei gye bi, wei gye bi. But ɔno deɛ no deɛ ɔsɛ ɔpɛ ne sɛ ɔbɛkɔ fie deɛ. Ɛno no, Okay, ɛno no wontumi na nye afe dɛm ate aseɛ wonyɛ but nke deɛ sɛ wohu no sɛ yeah deɛ ɔreka no mu sɛ deɛ ɛne ɛka yi ɛyɛ mostly aburokyire ha yeah ɛyɛ mostly aburokyirefoɔ aburokyirefoɔ ɛdeɛ deɛ yeah ɔmo ka no yeah ɛyɛ sɛ ɔne obi a nipa no ɔn ɔwɔ wawareɛ ɛwɔ Ghana anaasɛ wɔ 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 waware ɔnyɛ aburokyire asɛm bi akɔ anim no ɔwareɛ but aburokyire ha no deɛ kwan biara so no wobɛnya nkrataa ansa na biribi asi. Yeah, true. Wɔn But maame musa wobɛnya nkrataa maame musa ayɛ sɛ yɛba adɔpto wɔ. yɛ time na so yɛ time na so Ellen Ellen maame musa question Ellen maame musa question wei sɛ sese o sɛ bɛrima no na wo ɔbɛyɛ a ɔka sɛ deɛ onya wɔ mu nie right sɛ mo anya mo ankɔ krataa so ne yɛ yi but sese akwadaa no sɛ bɛrima no din da no so. Yɛtena so nso biribi a sɛ ɛne ne papa mu hɔ a deɛ ɔne papa mu bi a ɔdi sɛ wɔ France bi ɛde ma no. Ah, nana wɔ kɔ ate aseɛ hɔ. Ɛdeɛ deɛ ɔma ɛde ma no sɛ ɔde ma deɛ. Ɔde bi ne papa mu nkurom biara no. Okay. Ɛne ɛne deɛ. Right. Sɛ France no mo mo mmara no ɛyɛ different o. France mmara yɛ different. France mmara yɛ different. Ɛnna ebetumi akɔ akɔware ɛwɔ Ghana koraa na. I think sɛ. Ɔmo biribiara na yɛ different. Ɔn sɛ. Na me bra wɔ hɔ me bra mmaa ɛwɔ Ghana waware issue yi a yɛreka yi bi a wɔnware wawo. A ɔde ne mma no reba. Holland you you can't be you wontumi nka sɛ mawo mete ha mewɔ nkrataa mawo wɔ Ghana hɔ na mekɔ akɔ akɔfa me mma no de aba. Dabi o dabi o nana yɛka yɛka ɔno deɛ ɔkyɛ ne sɛ abɔfra a ɔne bɛrima no wɔ sesei no ɔha abɔfra a ɔne no wɔ sesei no sɛ bɛrima no tɔ anaasɛ bɛrima no wɔ biribi na akwadaa no ka sɛ ɔbɛ demand ne papa asset a, alright because ne birth ne birth certificate. Ne ne papa no wɔ asetra. Ɛna ne birth certificate bɛ ɛbɛ clear sɛ ampa ne papa ni. Ɛɛ ne papa no wɔ asetra nko ara deɛ ɔyɛ na ne papa ni asetra deɛ ɔwɔ nya ne papa no wɔ asetra. Ɛno deɛ wɔyɛ fa no to yɛ fa asetra ne yɛ yi no nto nkyɛn sese deɛ ɛhwɛ ne sɛ ɛsɛ deɛ. Mpanyinfo a motie Asɛmpa 94.7 mo somfo Kwaku Amankwah. Ɛnnɛ yɛasua biribi. Wohu sɛ sɛ yɛka France, yɛka Holland, yɛka Italy, yɛka Germany. Na deɛ ɛmeyɛ ne sɛ Germanfoɔ mmienu no antimi ammɛka yɛn ho nnɛ. Ɛhɔ paa nso so na na asɛm no nyinaa ti firi ba. Asɛm no nyinaa ti firi ba but differences a ɛwɔ mu yɛ nketenkete bi. Ebia kasa na ɛyɛ different but the whole thing is The moment you marry somebody na mo wɔ krataa so, the whole world yɛgye no baako pɛ. Birth certificate yɛgye no baako pɛ. Wontumi nka sɛ yɛwɔ me Ghana ha, yɛde me kɔduru Germany na me papa ne maame wɔ asetena wɔ Germany wa mesan akɔgye birth certificate hɔ. No. The Germans will de demand wo Ghana birth certificate no. Sɛ wowɔ Germany hɔ nso so anaasɛ Europe any kuro biara so yɛbɛma hɔ nom birth certificate. But education no, nationality a ɛwɔ birth, the face of the paper ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ wo papa ne wo maame no wɔn yɛ kurom ha ni anaasɛ wɔn firi baabi na wɔn abɛtena ha, ɛna ɛbɛkyerɛ. Ɛno bɛma agye wo passport. Enti yɛde ba awareɛ mu a, baabi a wobɛware biara no, kuro no gye tom sɛ baako bɛtumi akɔfa ne ho kani abɛka ne ho. Baako bɛtumi akɔfa ne ho kani abɛka ne ho. Ne nyinaa yɛ adansedie a ɛbɛkyerɛ sɛ woaware no ampa. Ɛno ne marriage certificate. But wobɛtumi aware saa ɔbaa no akyi anaa barima no akyi a, ɛsɛ sɛ ɔnya divorce certificate. Yɛn nuanom bebree na wɔaburokyire a wakɔduru hɔ a ɔpɛ sɛ ɔware nya n'asetena no, ɛsɛ sɛ ɔnya bachelor ɛyi sɛ ɔnwaree da. Saa ade no kɔtɔ n'ayi no so a, ɛna ne yere anaa ne kunu wɔ Ghana hanom a, saa ɔbaa no nso wɔ certificate da hɔ sɛ me kunu no wakɔdi ntorɔ wɔ aburokyire a, ɛno kɔ nwoma mu a, ɛbɛ ɛbɛkate wo a wɔ aburokyire no berɛ a wɔne bɛ ɔbaa no abere bɛrima no anaasɛ ɔbaa no abrɛ wɔ aburokyire because deɛ ɔwɔ Ghana no sɛdeɛ yɛn maame Akosua de akɔto aban anim no, Ghanani nso tumi de kɔto aban anim sɛ me kunu no a ɔwɔ aburokyire no, me mate so wawu nti ne ho biribiara no meba abɛgye a, aban no bɛtumi agyina ananmu sɛ ampa wo paper no kyerɛ sɛ yɛwaree wo ansa na nti ɔdi ntorɔ. Na yɛn nyinaa yɛmfa nto yɛn tirim sɛ wontwa w'awareɛ mu na kɔware ɔbaa anaa barima foforɔ, wotumi da prison. Wotumi da prison. Nti yɛn nuanom a wɔwɔ aburokyire ɛnɛ topic yi a yɛyɛeɛ no nyinaa no, ɛyɛ adesua. Yɛn mu bebree atetehuo hyɛ yɛn to. Asɛm yi aba yi ayɛ ntɔkwa wɔ aburokyire hɔ. Ayɛ nofoonofo wɔ aburokyire hɔ. Ayɛ sumina so gya wɔ aburokyire hɔ. Yɛnwiee no nɛ, mmerɛ no akye yɛn. Time with Doctor Phil na aduru hɔ. Nti Nana Hemaa, wei deɛ one minute fa twa toɔ ma yɛn na deɛ wobɛka na yɛde atwa toɔ. Nana Hemaa, Verona Hemaa ɛnɛ mamantam no. Nti sɛdeɛ woka no seesei akwanya no bebree nsam because mmarima no bi wɔ hɔ a saa na akɔyɛ na ɛsensɛn hɔ te sɛ wɔn agyae obiara akɔware ɔbaa akɔware barima akɔware na wɔn ato wɔn adwene sɛdeɛ me deɛ no na mayɛ no no 14 years ni ɛda ho wɔ kɔɔto a menkɔtwaa mu enti Lumba deɛ na ɛbɛnyanee me m'adwene maa mehuu sɛ ei anyɛ na mankɔtwa mu a daakye no wɔ hɔ ara na obi akɔfa certificate no aba sɛ ɔrebɛgye wo fie. Enti yɛsrɛ wɔn a wɔayɛ saa na ɛsensɛn hɔ sɛ wɔfi sɛ ɛnyɛ hwee no, ɛsɛ sɛ wɔma wɔn ani mmra wɔn so na wɔagyae a yɛ na twam na nya wo marriage ayi divorce certificate kuta na daakye ankɔfa onwene biara anyɛ dɛ yi ammrɛ wo. Yo, Meda mo ase. Nana Ahemaa yɛda ase, meda ase paa sɛ ɛnɛ eh, wote ka wote ɛyɛ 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 ade kɛse o, birthday wo best friend paa birthday nanso mama ntam afei na Agya, yɛ ahenkwaa ne ayifo de wo kɔ. Fa kyɛ me, fa kyɛ me. Me, meda wo biribiara ase. Meda Veronafoɔ nyinaa ase. Nana Werɛko. Yeah, Kwaku, deɛ mɛka ne sɛ me deɛ mɛ mɛsrɛ ɛyɛ aban sɛ uh, yɛnhyɛ mmara Asempa for the tradi FM. anaasɛ traditional ɛyɛ rulers no wɔn mfa nhyɛ wɔn mmara mu sɛ ɛfiri na ɛkorɔ no anaasɛ ɛfiri mmerɛ bi a ɛbɛba no obi biara sɛ yɛ fie awareɛ sɛ yɛ dɛn a nipa korɔ no a wɔwareɛ no ɛwɔ sɛ wɔgye kuro no a wɔte mu no yɛyɛ nkrataa bi na ɔkɔkɔgye nkrataa ba sɛ ampa sɛ ɔyɛ aburokyire ni a ɔgye krataa firi baabi a kuro aburokyire kuro no a wɔfiri so ba no sɛ ɔyɛ bachelor wɔnwaree ansa na Damena ba aba abɛyɛ ɛyɛ local ayi no na akotwa saa nneɛma no nyinaa no so tiatiatia. Yoo yoo Ellen eh, wei deɛ one minute na ɛsɛ akɔ eh, inside na ana Ellen yɛfa nsi hanom na yɛbɛtoa so mmerɛ sɛm ah. Linda kɔfa bye Linda wote me nka. Yes, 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 yes. Linda, deɛn na wobɛka, ɛdeɛ afotuo bɛn na wode bɛma yɛn nuanom a ɛwɔ fie? Mede afotuo a mede bɛma mmaa ne sɛ, momma yɛn ani nna hɔ, na mmarima no a aba seesei no, old burger o, new burger o, wɔn nyinaa same same. Momma yɛn ani nna hɔ. Obiara mfa ne sika nhyɛ ne bɔtɔ mu, na wode wo sika hyɛ wo bɔtɔ mu a, wobɔtɔ kɔnteeɛ. Na momma yɛn ani nna hɔ, na yɛmfa deɛ aba yi mfa ntu yɛn ho fo. So ɔte aseɛ? Awareɛ ne yɛware bɔ mu no, ɛyɛ pa ara, ɛyɛ. Krataa aware bɔ mu no ɛyɛ but mmarima no so ɔmo kɔ a ɔmo de yɛyɛ adwuma wɔ ha ne yɛ fo dua ne yɛ sisi tia pɛ ɔmo kɔ a ɔmo tia yɛ ne ɔmo class yɛ nyɛ ɔmo class yɛ yɛ hwan class na ɔmo deɛ ɔmo yɛ yɛ class. Ɔmo nyi sika yɛ ɔmo class. Asɛm a na meka, mese bɛɛma, wo a wonni sika, wonni personality, wo sɛ mmoa deɛ. Sɛ wote aseɛ? Ɛɛ, na meka no, bɛɛma bi a ɔse ne yere bu, bɛɛma bi a ɔse ne yere bu no biara, na kyerɛ sɛ ɔde sika ma no. Woamfa sika amma no deɛ, oh, Linda mmoa deɛ. Nti no mom yɛmfa nti a Ɛyɛ nka ɛyɛ ɛyɛ nkradɔkɔn no nti a yɛkɔ a yɛ a na yɛka yɛkɔn da nkradɔkɔn aburokyire ha no ɔyɛ a na girls no ayɛ sɛ ntɛwdɔkorɔ no wobɛworɔworɔ saa bɛbrɛ ansa na woahunu body no ɛno nti na ɛma mma nsaa no. Woyɛ bɛrima a kɔfa bi bra woba bɛto ante kɔkɔɔ wɔ hɔ saa na teɛ. Me deɛ mesuro koraa mekɔ Ghana na ano korɔ no a ɔtɔɔ condom packet maa me sɛ mengye mfa nkɔ. Ɛno no mama sɛm. Ɛɛ ɔse ɔse onim sɛ mekɔ anyɛ a mɛkɔ akɔ akɔyɔ me nso manyɔ mekɔɛ na mede kyɛɛ me ba. Ɔbɔ wɔbɔ nti woanku kakra Asempa koraa mfɔ FM. mu. Dabi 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 dabi. Wokɔ woanhu woanhu old wo classmate foɔ no bi wɔ hɔ. Wɔn nyinaa awuwu. Asempa FM. Ellen Ellen na Ellen pɛ sɛ ɔka biribi na menhu deɛ nti a ade no ayɛ yi na yɛn nua ba baako ɔno deɛ deɛ message ɔde brɛɛ me ara ne sɛ akontaa sesei yɛn nyinaa di kɔn mmarima no kɔ wɔn bɛdi a ɛso yɛba yɛbɛdi ɔsɛ me ti ɔsɛ sɛ mmarima no kɔ wɔn di nti mo mmaa no so mo ba mo bɛdi. Ɛndeɛ deɛ ɛnyɛ advice. Ɛyɛ ne deɛ nka anibere bɛba mu. Asempa Ɛma mmarima FM. no yɛ a ɛnyɛ yɛn, mmaa no kɔkɔyɛ mmom deɛ a na ɛyɛ ne mmarima no wɔn adware a. Wafia na aboa ɔfa no hɔ ahyɛ de kɔte prɛko pii sɛ wabu. Mepe w'ani asɛm atie wo Linda, mepe w'ani asɛm na atie. Nana Rema, megyae Linda ma wɔ hɔ yɛ time deɛ ɔbɛ yɛbɛsa yɛ another one a na ɛyɛ yɛde bɛsi ha. Na deɛ ɛti a ɛwɔ mu ara ne sɛ, eh, Ghanafoɔ mmaa a motie aburokyire nkɔmmɔ saa mmerɛ wei nyinaa, yɛsrɛ, sɛdeɛ Nana Awerɛko kaeɛ no, aten sɛ aduru mmerɛ a barima bi a obi firi aburokyire sɛ ɔrebɛware wo, ɔne wo, ɔse mepɛ wo, me ne wo bɛyɛ ayi no, the most important thing ne sɛ ɔnkɔfa letter ɛkyerɛ sɛ kuro no a ɔte so no, ɔyɛ bachelor. Wamfa ammɛkyerɛ wo a, Wamfa ammɛkyerɛ wo a, ɛne no nkɔdi kɔn. Ɛne no nkɔdi kɔn. Ɛno, ɛno na obi ka kyerɛɛ Mister Werɛko sɛ, ɔbaa no, ɔda, ɛɛ, Dansoma no, ɔse ɛda a Werɛko bɛduru Ghana, ɔbɛkyerɛ no time a abɔ. Ama Werɛko ba Ghana. Ɔbɛkyerɛ no time abɔ. Nti ama Werɛko ba Ghana, ɔntumi, nti ɛyɛ nokorɛ, ɔba a ɔntumi nkɔ ho. Ɔba ka kyerɛ sɛ ɔbɛkyerɛ time abɔ no anyɛ steady. Hmm. So wate aseɛ? Eti no, yɛn nua Na ɔsare wo so deɛ. Ba yɛn nua mmaa a ɛwɔ Wosu aburokyi. nsra deɛ. Meba o. Linda, Linda, time aso. Linda, me break, me me wie, me de ɛyi ne kɔ. Yɛ ma the last ɛyi ara ne sɛ aburokyire yɛn nua mmaa, yɛn nua mmaa ne yɛn nua mmarima, wɔn brɛ wɔ hɔ paa. Nnuanom mmaa ne mmarima, both sides, wɔn nyinaa rebrɛ. Mmarima bi wɔ hɔ a, awareɛ a wɔwɔ mu no, sɛbisɛbi mprɛ aduasa, ɛɛ yɛtu n'ani. Lumba to nnwom bebree. Nnwom bebree wɔ hɔnom a Lumba toeɛ a, na ɛyɛ abrabɔ mu nsɛm wɔ aburokyiman mu hɔ. Hwɛ ɔbarima bi wɔ hɔnom a sɛbisɛbi mprɛ aduasa, sɛbisɛbi mprɛ aduasa, ɔba a ɔne no te koraa no, sɛdeɛ na Mister Wereko ka no, ɔworɔ ne yere ho koraa ne no ada koraa no a, ɔse tua me ka ansa. Because mabrɛ, ahomakye mɛsɔre akɔ adwuma. Mmaa no bi didi mmarima no. Ɔsɛ okay, saa hour no a wɔyɛ yi, 2 hours no ɛyi no, mentumi kɔyɛ morning job no nti no, 2 hours no a mɛkɔ no, woyɛ sɛ wa disturb me nti no, ɛna saa deɛ a, otua ansa na ɔne ne yere koraa, ɔno ate sika ne ne te. Ɛyɛ nokorɛ. This time, I think sɛ mɛbiebie nneɛma bebree ani so. We have so many women, youth no so so, young girls na ɔmo kyerɛ time na abɔ ne yɛ ni. Yes, mmarima ne ba no bi ho a, hɛ, meka nokorɛ no akyerɛ wo. Sɛ wowɔ aburokyire paa, awɔ no ne no adwuma a wobɛyɛ ne yɛ yi no, wokɔ ɔbaa no ho, ɔbaa no tumi ka sɛ ɔnyɛ bɛrima. Eti menim mmaa a wɔn ne wɔn kununom tumi ba Ghana ha bɛdi one month na wɔn akɔ. Ɔbaa no tumi ka sɛ, ah, me kunu baa Ghana, mehu sɛ ne ho ɔden. Afei na magye atum sɛ sɛ kuro no sɛ wɔn brɛ. Eti sɛ aburokyerefoɔ ɛrebɛboa ɔman Ghana na yɛanya economy no yie a, na yɛamfa anigyeɛ ne yɛyi ankye wɔn deɛ saa na ɛteɛ. Wei yɛnwie, yɛbɛtoa so part two because sɔfo Evangelist Bright ɛne yɛn nuabaa Mariam Germany, they will give us also. Afei na waba so o. Afei na waba. Germany bi aba. Afei na Mariam aba. Oh, wei deɛ 5 minutes. Wei deɛ production ne meko. Mariam, unmute yourself. Yɛn to ka 1 minute pɛ, 1 minute. Mariam. Unmute himself. Unmute himself. Oh, Mariam, Mariam. Mariam, wote me nka? Yi ho firi mute no mu. Next time they try now, so for bright. Beda ase. Ah, Mariam aba. Mariam. Mariam, nyɛ hwee, nyɛ hwee. Baabi a wogyina no, noise wɔ hɔ nom. Gyina yie kakra ma me. Gyina yie kakra bi. Na ka 1 minute bi ma me. No, noise wɔ w'akyi paa. Nti wonim, Mariam, yɛmfa hyɛ next week. Next time. Noise wɔ w'akyi hɔ paa, nti wode yɛmfa hyɛ next week. Why? Okay. Time ni nti. Right. Yɛde bɛsi ha time with Dr. Phil. Ɛde afa no 10 minutes. 20 minutes koraa. 20 minutes. Yɛda obi biara ase. Yɛda obi nyinaa mo ase. Amenka mo nyinaa. Yɛn nyinaa yɛkyia mo nyinaa wɔ hɔ. Mohwɛ mo ho yɛ ma yɛ. Linda, bye bye. Ciao, ciao, ciao. Yɛda obi biara ase.